Atwenwa wakamu yadi chomu ebrebo. Na atoye mantamremu sebre kasei emrantie maako enson ena edi nseme ewa posifo nsem wo mo bone enisen Esunafo not mensi monso guso a won mo edi aya wo kwan bi so shepete wo mo de ababa todwa ya wo mo kire mu ese web sesei wo ba fa fikire ba bi no na obi awego ho hadwen krachi bi nso edi nseme ewa posifo nsem ono ankasa wakopa ba bi ate ena wafra posifo se nipa bonfo bi akire no ena o matwitwa na prepra no wo mo pen ba bi anso wo hu no na die be na besie na kwabenane obetu sa na mon ya wie ye di mu nkirimu ahodo ebesomo adehye kakra eka ho ni nyina ya kase boy beje prane akenka wie ye de asommo wo mo ya branefo ya ye som metire afuru betwam nya de akwati wodom ne ye bia dai dom ka ho bi na yinkudifo perfect series ngoma no e na be kam for sa akoda do ya wo call school french ni sale call wunyama akora no a na kenkan sem ekon kanadi suansem kon kampa perfect series ngoma no GS na ka wo wagye tum sorokon ya wodi trade asia sorokon pa yo English language or basic one kwejia free do over pa word people KG1 ekosi basic issue of Ghana obi abetwam ni nyina RME e de Yesu kakra Muhammad kakra na no de esu di mu akoto mo basic one ekosi GS free computer no so ho KG1 kosi basic 6 Samsung na creative arts no so basic 1 ekosi 6 na science maths ni nyina perfect de no e na ye bo ankoda no pa preschool nkoda mechira na esre wine ekosi KG2 numeracy language and literacy over creative arts phonics computing coloring and writing JHS1 kosi friend no so English language social studies science RME computing and character technology perfect dear ye penguma pa no ma kura no ben kura na bomtimi bia no mo hye kura no an mo mu gina brane kumase ne kwado fo mpamcho wada ye ko aputo je ben station wan kran so adanso man first up honwa o memu afa na ba bia tonto books gbobra pa on saka perfect ni bi number is 0243299938 and 0540755465 Dapalong medicinals odunupa ba idro ya kan nyina no Dr. Dapalong se bema wabo da bridjo sabiebru bia na meka se wo konkran so duru adwo so pe no adwo so ha kodi dwo so bapa na se bra bia ne yire bona sum sanse wakwa so kwa muninti mepacho unya happy man vs no a sa we nyina be ya bakosem ati amawo happy man se bema wagina pu bia meka se kokudo suru pese ejina kire benya ni nyina no be gina mu ade amawo happy man no pepebi no no afi entrafa me chano so badwuma typhoid fever to ase bia na wa ya se ya meka se bia enframa na ejina ye enframa boni uyi piesa no a unya bi na abo a why fam enframa boni ye se ejina yem se a wo ho fa ejina na so ate se wo fra se yi sa enframa no a boni no ejina yem nyina pipa na ho ahya se ye fe ye mo aye dwonso a na ye ha yansa na dwonso no wapi e boti nkoti basa entwa yi kura manu bo yo dwonso na se wafili akwa se dwonso de so for pharmacy bia wonim heba chemical shop bia wonim ubovra wa Dapalong ndru no enyi otwenya do amepacho ni nyina no kurukrafa ko number is 0244 827228 0244 Vitamin kanom ne nso boa ya wie ya me de kase bono abesom abusua wonom na de anom ne papa ba adwaman so Ghana fo asom se ya atwe emfinhye aduonu ne akira vitamin ba ye nya won ho asem bia nyoma hodo bebre na asesa na so vitamin ne de tim vitamin choco banana strawberry soya milk drink no de nyina bia ba na wose yan kan tro se nuanu ahodo a asa wo nipadua nim no wode ni nyina hye vitamin nim ti kono bi na nyoma nyina nkon kan fama we no caffeine sem bia nim na mom ebi ko nipadua nim a wanya calcium kakra wanya omega 3 6 and 9 ni nyina wom sa so na protein kakra nuanu ahodo bebre ana wom akoba ni seye no ebo ankwada pa ana san so bo ampanimfo enti no ana ne yajetu o maiga na yimu store na wo ya atombi if you on kofa begu ho no mo fi se vitamin no eno anene Ghana yede yen ho atoso bakery and more abusuafo dwumadie ben na wudie ya wo behia cake kakra na wo de ayama nyoma konkan sanso na meat pie ahodo a wo pese wo de sefo ase no chips spring rolls ahodo pan no ye wona ahodo wheat bread or hono yellow bread
brown bread de ka ka ho ni nyina wo pe bia AA bakery and more aso honom na abekona ne mpanifo akoto kese na waye ne kama de ama na da kodu djuma na enioma akoso yi tafoma 4 wonom ben AR Rama Educational Complex wonom a 0248095825 ya homa friend mpanifo bejo so nkomo bia bro de makan no wonom ene obebo adeshe wonum na so asena hwe ye che brani akenka kasebo atuma dia mo wo french bo sia kon labo na apia ka ho bi edoba ka ho sanso eda kwame gin boaten kokoto papilo eka ho bi ankre sam wo bina na abo man se bi aya kono an ye sa kode abodwose ezam ne be de so for asofo mienu kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabena boaten awie bene menua abrewa ba kofi twumasi afin sam no twemuni Asem Beba Dabi Bookshop onye ne ebo apakoyo asɛmro ana de ho aba ɛna asɛmfo afuru sekro gin ye sekan bose kan ma da sanyina hunu ne kro ye bohwam na yakɔ emfimfin mantam no emu na wo mfimfin mantam de asie yavrofo sem twifo atimokwa wormomansimu bia ye efra no sɛ twifo mampɔn ɛne gadam sɛ wo mu di ne sɛ de obi anya afigobe na odi no saa na wo mu so di no sabra ya ye ka sɛ mbrantie bednumu de ne amra no amemre bi ama yatwetwe bi ade apie miensa bi kura de so mo atwanse edu a akoya brofo sempa no ana eswedi so ka kire bisanfo na yamane bofo listo wa aboaje ade nsem no chapo champagne ewo ne saki mu a wo yide aban yenkoi listo me esi wo twufu mampon no ewo twufu ati bu kwa mensin mu twufu pra so patemo ewo vivi mantemo na enya ke no te matma to enstone ena trese omo eye epese group from Mambo. Amara mo ye get statement to mutu. Eye amana China fobi ebe share horum e enfibe enum di ko siani. Ebe tutu ye ene omo di asase ya ntam asase no China be di say no. Be di mani career ebe e kan be edu. Ene omo tutu galam say ni omo tutu amara no. O man kata so na so man fele. Sede aban si se ti no mu ja hokoye. Etu omu ja hokoye no ena emrantie no a na se maburu so otufu mampon ene ne mpatem no omo so ede saa amara no mu ayo omo didi bia enti edu anajo a na se omo akwa kugu saa amara no mu na omo so omo gale se adwuma ene de wo kuma na adwuma omo ye no omo na se di ama enso paro edu nti omo kuro ana se fibi obebi ana se eboku enso pra no na ene na nsa anajo na emrantie ewi omo anasa na duro mo ye adwuma no ena wo mu hunu se eye amra no anasa metie no asase ebubu wa idibu amra no eti entemu a ena wo mo ye se o bepie yesa se na esu a ta amra no do so ne mu nso aye toro no o anasa mu nan ana je se omo ho ye edene ana omo ho ye ha ena wo mu timi epie ye na numpo no mu pie mo ampie kwa omu pie so mo prepare yi papa me ensa na akade anetia na nasa manani nyina bejuti bu mo so twop na do asem na bekan nipa fo no pie ye no omo ko tufu mampo kurum ekobo mbanti ya abra na omo ho amane ene ne omo adeda omo nyina nyane ye no omo begu site fi se ne omo ba be yi miensa no a aka ne se be ya omo ento anana no wansie so omo ye do mitimi bia emu ba ko ena omo timi eyi no ndi ade ten ye no ene je se omo ma ya process for team police command and avdc and na do for so te ya mo so te excavator e ba ye e be yi mienu a aka se se de nipa miensa amana o mo ntimi mpi a adwiragu o so o mo emu no akwa kopie mu wo eye tru pra so this mochre e me nipa nine na o mu tiri ye no munya o mfa o mu hudi ye no so so ya ya kwa be bia ne mochre ifunu ni bu no ya sa bia kwa nipa so for Yaman before Listo Abuachi, do we free 15 man Temutufu at Timokwa, one moment sim wobra, a department and Sabi de Sabri de Garam Senti, one more at once year about Consudia, what came with Chenwa and Coffee, Yantuaswe. Any a young quarter your mantam numu. Na galamse kon ye kon kese mantama hodo do na emfa ho ne de mpanimfo ye se wode beboa na esobetie ana yetimi atu ase wo manyimu no enipa no bi nso wa yo mo se wo mo de wo mo nte hwe yenti obi a eno ano mo de bo mo bra enti mpanimfo gu so na wotu ana mo wode beboa me atu galamse na se no na wono mo nso hyemu a
noa ho adwuma na wonom eye na eno na aka hu bi Ahanta West eno ewo atoyema ntamu honom wom MC Owura Ebenezer Edu wakeka ne ho a enya asem keto akra woni animdifo bia wodi wonjuma ewo national security honom na afi Ghana police o maka mo ho bom eye kwa yebreto bi ono mo hyede agade ato honom Cape 3 Point Forest ewo atoyema ntamu no mu na wote won hu gu mu a wokɔhwɛ yɛsɛ ne nneɛma si ɛkɔfa wɔ hɔnom na ɛno na wɔ mu dwuma diem wɔkɔhunu mmeranteɛ maako enso bi a ne mpanimfoɔ yɛ nyinaa wɔm de ɔmonte hwɛ wɔm hyɛ kwayobiretu no mu ana wɔm faska ɛno aka ho bi amasɛ brɛ kɛsɛ mpanimfoɔ yi wɔtumi atu wɔn so saa mmeranteɛ nso no wɔkyere wɔn nyinaa na anso hɔnom a machines ahodo a wɔn di dwuma ɛwɔ kwaye nim no wɔnom agye ne nyinaa chamfan machines ahodo du wasɛi ne nyinaa nso ɛde aka ho bi na ɛbra wɔn nsa ka wɔn wie no ɛna MC Ebenezer Edu wɔde nsɛm hodo to dwa no wɔkyerɛ sɛ galamsey ko ɔman ne ko no ɛyɛ ko kɛseɛ ya ɛho nsunsuanso a betumi di aba no ɛnyɛ nsunsuanso ketewa wode sɛ ɛsɛ yatena ye no ɛto nkyɛn a esunsuanso bɔne bebre na wɔso a no so tumi ba nipa ɛso ente ya ade a empanyimfo asɔre agina sɛ wɔn mobetu so sa no sɛ wo dibere bi ana wo ni dibere bi wo ɔman bi mu wo yɛ ɔhene panyini bi de wo a wo de betumi ayɛ de aboa ama yatumi atu galamsey naseɛ no ye na fabo a efiri sɛ ensunsuanso ahodo a no ebetumi da ba nipa abrabɔ so no enya de ketwa ntu ono mo srɛ sɛ na mo a aban yi empanifo ahodo ahemfo ahodo afasi won matiri so obeye de aboa me atu galamsey naseɛ no obia fa ne ho enhyem na yentumi nye de ebetumi bia na yentu asie sanse sunsuanso ne ba ka obia ewo man Ghana yimu na obewie na asɛm no na wo kyerɛ sɛ ono MC Ebenezer Edu de sɛ wote asi a wonfiri mu no de obetumi bia wobɛyɛ de aboa magalamsey no ɛso ate nti wɔsrɛ adehye ne titiri wɔn ɔwɔ atoyɛ mantam no mu sɛ wɔn nso enta n'akyi soronko kwan so kra na wɔnyɛ de obetumi bia famoa na galamsey no ne tuo enkɔfom ɔmomfo nyini na dase ai nana emrantie yi a ejinejina hɔ yi enti wɔn panyini bia ni baabia o ano de bi wɔ hɔ me kona ayɛ ka no show ɛyɛ o nanso wei no mu nti wɔn wɔ sika de tɔ champagne obia ni hɔ betumi atɔ champagne wɔ ha no dey say Libra boys what ya say enso yei nom ne akɔkye wɔn wabra wɔn ne a ɛhyɛ kyira ankasa gisika no ɛwɔ ho ɛyɛ hɔ ne me how no ɛsɛ problem no wɔ hɔ ɛwɔ hɔ ne yɛdɔ nkyɛnkyɛn no until say you bet tackle problem na ankasa no ye bregu ye bregu abusuafo yɛnto ansɛm no so na yɛnkɔ ahafo mantam no emu ezunafo not and ye krona mansini mu no sabre a yɛkasa deɛ wormu wani tatakoto moja mu pa obefa fikyire baabi abefa bia no na sabebru sabenya do an mia hyepete ene obi a ya wono ahwehwehwe ya ne bi na wahunu bia kyira kwan so wokwa ne ho yi no bo se ho no ahwehwe benkunhwe ni fo bia ma ya no akoto na waye ne saa ade akufo mo ezofo na wobra yakobu panipa wono na waben se yeba ne se ehunidie ehonsem edoma ehwe ho hia ogina mu papapa eye owura yire eye a champon rejoice entiamwa na odi nchemu abro de twtwa wo ka chen sentwefo go so se sentwefo mo da ro mu ntipa Otec FM wo ha mu ntina mo nhye nso de dru no de de hadwen sanse de biara da be pie ko ko montris be bia be fa bia na obi agya na de egumfikyire sa de de ohaba na bria pomdin na epase ya na ye hwenso senki besi ya ne obi abebisa se na da ba mo ya ne na nse aba do hye kura nso abase ya ne bono nso wo hwade bi kakra we MC ya mfiti prakope no abo ya ne dabi hihye bi no be gwa kwam dia mamuti se sa no ma no ye nya ma akwanya no sa MC bi ana DC ni bi bo mo ya ne mu hwe se bi buru anji osu bi ene mpanimfo bi akra wo mo nsem be kan ti dia pam no ne ahwe na bibia nso atumi awie mu edie na wo semre santri ni ebe mfirisha be duru ne akire die dan yesi de ya ne bia ne fie dum saa ze tete saa no ntini enseda emo ya ne ewu fie mu edie se de wo srese wo besi fie so de modern so bedo de ya ne beba mu na tumi apo ahudi die mu nsem nkoye ahudi die mu nsem de wo se nya not kra na wo bro de twemu man sentwefo yintie se de wura yere rejoice ntia mo wo de twemu no e bon sentwefo
efie bebre eni household toilet nti amanfo bebre eja wanan basa aye nyina nso enim se bi eja ya nan basa ebetimi di yare bi ti se cholera, typhoid, dysentery, hepatitis A sa yare ni nyina ebetimi anya yesre se aban no emwa na nke anya NGOs bia mbabe partner with the assembly na omatimi disa project na ba say bia efie for example a construction of household toilets be cost be say 2000 na nka efie fo no ana say efie rafo no mafa half of the cost 1000 na NGO no so afa half of the cost no me gidi say etimi yesa ebetimi atu ase aban anya container site meka se communal container ana skip containers akese e wo ho aban ahyehye se obia mfa ne nwura emfa nko nti ye besre obiara obe pra ufie bebi a obia obe pra enwura no yesre mo mamu mfa ngu gotamu ana se mamu nkotungu gatamu ana mamu mfa nkotungu obi mfikyire ana mpo mamu nshi enwura no yesre mo mfa nko container site na aban agye atumu se obia mfa ne nwura. As for Mammy Copio course, I go so the quadration for not mention environmental analysts at the Municipal Assembly rejoice in Tiamwa. Yet one some so I won't fin man tam no mu a poor FM. Now fin man tam no poor FM police commander no actually cratchy beer. When I'm Finchiano at Yasenum 35 years, Benjamin Owusu ena ye freno. Na the announcement ama posi for actually cratchy in an se. Penyini a wono ene krache no eye adwuma no wodi sika bi emu oduro e de ama krache se onfa nkodi dwuma bi ena odi sika no akwa wasa ni sirim Benjamin Wusu wodi sika ni nyina na odi sika ni wie ye no se de da na Krobea aka no o se adu tampiri krache ni hunu se adu tampiri na che se wo so pekwan bi obefa so na wono nso de be si bone a wadi no odi be si ano kwan enti do ye ne se okopa dabo ena obekum dabo no ede ni moja epetin ni fia wote odi bi ye ne dem owie ye na odwane kopa baabi te ena ofa afon efre police for say akronfo abame so na kwan ye omode mabefa so ni omuwie o ma cheme omode me akosha baabi nyankopon kra na ya adom a matumi anya akonya keto bi a mafre mu ntise ma nka mo ho de a wonom de me ko aposi foi do se yoyo eye ntem koduru fi omko yampa emoja wo krachi ni fi honomo ena wo fa moja ni bi ena ode kofa mfidi ahudu mu hwehwemu beda adie ni se enye nipa moja na emom dabo emoja ena krachi no ede pitipiti fi honomo eno ka ho bi from hwehwemu ahodo ase enhwehwemu koso se na krachi no owie saa de a wo ye no gomu anyanya no fijai e hono te eno ewo Millennium City ewo gomu anyanya no honomo wadwane abehya Asante mantam yimu akatama so ena wabehye no wakata ne ho so kode aposi fon hwehwemu ana ebepie krachi su honomo eye ebobusum de na toso miensa ena obekire no obekire krachi na yetoto na no a eho na wobeyi atum se obi anya ne hwe na emom sika bia na dwuma mpanyin de ma ne se onfon kodi dwuma bi no sika no afa ne so enti no so opekwan bi obefa so na wotumi esisi asem na no kwan se beye na sika no hu kuntabuo ni nyina ebeto din eno na kan hu bi ema otu sa na mo no ene namu se bere kasei Ghana police eba amane se crash no wo mu nsemu a enche bia wode no ekogina asembibie na sade mmra ne da no ade a crash na ye watumi adada police asadu obi sika kan wakofa dabo moja ede abeyi wo mu kola no wo se mmra no eni ni dinti Benjamin Owusu se bere kasei de wo din seme wa posifo nsemu a enche kra ye de bekọ pie mu wo koto na no achi ne ebehu ba bi asusuan ede brode ho no ebefa also for na yentrust wo takwa district court 2 ehon ye trust do na we eye kana sichi ene de obi apiemu na maame ba ko ndi ni Benedict Akwachi dodo no afrese enumedi ana efre nya mfinhia no adwunum na bukata doi ena waryo ye nam so ama wakwakọ piemu sanse wa na adwun se na adwun so adwun bodobodo ena wode ebu amanfo montene
na wobra koto etranse pe no tren dwam di ma koto Isaac Osaya Sare eno de atudwa kire se maame Benedicta Kwachi wonko da mu mfinhia no dabampro no chimfinhia mienu na wonko ye dwumaden fansom aban na kwadibofo eye sergeant adwoa yebua ena wode kwadu no egu afom koto eda wo kire se wani ensem no mu no nipa odin krato no anasa manbo no bre no breka kofi wedwadini e osana eye eyi market wo otakwa ena otiaman bon buy e probo so menum ena obebo na mane se de asie nie se wo han dan ya wo pe ena ohia beneta eye kwatin anase kwachi ena ode tu na no so mekura me fie mu dan ba ko eda ho ebo no ye 70 Ghana cedis month bia no betumi atua de a ena so fine ene mame ma 2 years advance here 3 years kra no so be man advance eno man no 2500 dia wode e man no so fine enja kire yi na yi kofie ho ko hwesenka dan da ho ko ya if you run na nkasa Benedicta Kwachi no kra no enya dia do kra ba yi kra wo hu no dan wa ka ho asem no kra no wode mo bi da no benai ka kire me se dan no ko siesie kura no a me bisa se ki kura wei o so ba me siesie dan no se di parafin wo twe no nyoma kakra absofo ne ya tie na ankana mfon enjesi aye ka se ko twahye se Benedicta Kwachi esi mere sana ye frɛ no takwa de score 2 no se wonko da ban pro akire na wokɔ bana se ohuru god a obekoto panin su twam obegine badge na yeguso e kan mo se nyuma ko bia down ma na wie yesi bama kesi su a Asem Beba Dabi kase bono ye de esomo absolute in E3 say yan control say o Asante mantam immunity chiru kumase na wo paduane pa adi a asoye honomo e na wo de wani be kire fried rice ahodo jollof fried plain rice ahodo fufu bankuni tilapia ni nyina ye absolute in E3 e na ye kodi no wedding na wo ye birthday parties ahodo dwumadie bi a wudi adi nipa dom be hia de wonom se bra no mo aduane pa na fa kosom ahoho no adwo da kosi fiada no pa no nso kosi anwumre no nkron wonom e wo ho no ma wodi dwuma tafo estate junction wo ben tafo mekom no 0242905518 and 0205053168 ya homa ofra wono bejo so Kojo Rekon Royal Enterprise ni wonom na de Rekon Herbal Mixture no aba adwaman so aduro we ni ebo ne mrane se okrasini aduro no sisiemu ha be kokoko nsem pressure infection sciatica mema waye mre wo mpom nyina nkono bi no media dance promise heba posak epidank misi ba sax pharmacy Otec FM time FM tachiman uduru Freddy Menseba Dani heba ejoso abanya sebi ne mu pe top amazing heba so waterfall methodist abrosan ni mu hono muduru a okrasini aduro no mraye we nyina on sabeka bi 0244470067 ya homa ofra Kojo Rekon beje so enkoma se bi ono obebo na adwuma bi nso aba wonom se oye taxi driver na wo trimupo se wo betu kwan ko Dubai akoye adwuma jisika twitwire dia gu botomu a wo mo se nkuru do so ayentena fa akonye nim guase enti adwuma no waya na se emfa omu ye dwumadie soronko ya omode taxi driver se tu kwan ko Dubai enne ne twato efiri anopa no nwotwe no tenase enwumre no onum no osore oba ne atoto wano kakra na ehwan ya hede ukomeye ya ye de wakwa mo akoye adwuma jiska gubutom medical fee ya ono mo je 500 Ghana cedis ono mo wi a service fee no eye 15000 Ghana cedis na we no wo se ochemu mienu utua fa na unya akonya na ukoduru ya adwuma wi a na wo de fa aka abeso wo mso nti taxi driver na wote enka yentem na fra homa me di tudwa ina ne mpanyimfo nto ankomobone so 0246463661 0246463661 After SHS online no so ya kai sen kora no school no we no dan so kora be ma kora no tumi atena fie no sua de wo so akira de apamfo no wa ben pa ene se wo 3 years 4 years wo mo afeli nyira nso ye betumi akira ma wo mo tumi akon enkan number is 0599022998 na wo den SHS online penifo abonkombo yuji mate so do tu kwan pa ma akwadwo no adan so de ma connection man konkonsanom ne wo tro ya de bia odie no se passport se Ghana card ope krofahyewa
a in terms of express no ayo ede about UK na person ko Canada Australia no ade a UGMAT na sure ko no wo Kumase no so so budgets edan no achi ho no a ede obutuo you would ni juma soronko number 0552098298 24 akasa print graphics say obey bibia ma say printing say t-shirt printing say digital printing bibia exercise books kwa no a ojinamu a wo bo bibia about printing the fakodano or Ashtown or Ben Broadcast ho no a number 0538809066 no Eddie Enkomo revival na ye nyame ya domo a Holy Family Parish Ashtown woman a day 3 days revival na day by nani da etwa to you are not alone or there to so Reverend Father Louis Cecilia Edupoku main speaker no host Reverend Father Dr. Stephen Jantua or ba assistant priest so Reverend Father Stephen Luanga Edupoku nyame ya domo nwumre at the Beko Source Louis College of Education ho no a obutu asori no e ho de wo a wokro anwume no nsia kopem no ngotwe fabric de na chese ye wiedwumu abompa na wi kura ebusofo asomfo ni mienu tuntum ba kokoko ba kwa sona ba ohene kwa bra boate mina menu ya adwai kofi enkoi ya nam de ya join bi na na kapese mi yo abroba na nyame aduma akosi adan so na efi ada akosi adan kwato bani abroba nyame aduma ba beta wachi pa wa so no mpokra isai akra Church of God nyame aduma Church of God kwada se kina se ye kwa kota na Krobea na no won oto Krobea bani oba ono abitie no ho na o pe o ho ase lawyer me de wutia me suro wi o wa se si akra me ye madwe se me withdraw asem no aka ne se si na obi a o lawyer ne me na o mamskanie sa na ye no ba no wo de wafuo na ebesia no akwa mo birthday bi wada mo eburu bisre wa yi ajele wo VIP asafo wo say o reshe William Frimpong, happy birthday, Nyankopon Shao. Was it William Frimpong, happy birthday to you. Namenyo wakuma swadi ma Williams. Namisha paene wawoda. Sanso na Elizabeth Owusu Lizzie, aka Lizzie Owobwakwa. Happy birthday to Elizabeth Owusu. Nyankopon wakuma swadi nyina ma. Piao akra brana so fatwa so mai. Lawyer ni mumo. Da mwasi ebru ne sompa enti kwasi ada no ebre ne kra ye 9 no pardon sen enya Ghana time ni bi de me pa cho da bi unse time ye wo Ghana time let's say nondu Ghana time no afei na ponso betu ponso na ye 9 de na say by 7:38 one now sentina mebusa senya Ghana time de ni bia we de krogen pa ya tie bro etiefo kase bema no na me course do na awiai ya wosomo nsosom ma fidie ni na hanami ntwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, heavy and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive. Ya no mbie no. Say a ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won na wo ye Hyper Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Antipavi e support immune system no. Na plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Ate say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no musa. Achekura 4 days na pavi and plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor from 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox and Hyper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu kan o pharmacies na herbal shop FDA age edwede nkrato yatum opanyi mahwehwe wache se perfect series books here o ma me koto obi ma me ma no o wajajai aboa wo mo se wo to make kan kama wo kabrofo na nkontabu okra de ajajai wonderful Mr. Ghana for GAG perfect series atomo no de jai no de animdifo e na tire wo nwoma bia o wo crèche nursery any KG books bia bi and o science creative arts maths RME history coloring computing OWAP ni nyina e free basic 1 ekosi basic
6 English every basic 1 ekwesi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi ma ne ba na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudiri hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na aboa no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG edweden krato ya. Medofopa. Adia bakwa emma self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomoden. Obey obini ni di nkoma unstretchy. Esanse wonim say nka anapampa ye fi wanu mu ba no. Ohaw bi enim. Eti won so awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe no dentist. Mo hwe wanu mu fama wo. Beye scaling and polishing. Na wo sentem bibi ehihye mu bia no. Yenye yimpiepie ma wonum enna ho. Wo de o se na suabu. Tu pese esiesie. Ne edi bisi soma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de o se na keka. Tu pese e mani gina abra entu a ye hwe wanim e wo by Grace Dental. Kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twenwo ewo by Grace Dental nya ye ho atwuma e de ama wo ana wo hawo ne de ye wo se moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de ma wo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho mmoa. Wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo prese wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentim yen say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti aboa mo ba nya abotre sua de senya ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awofo say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie sa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne ho hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye disua de ena enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Hello, Kumasmane Asantiman. Today, Dr. Maxwell can come, the senior specialist obstetrician and gynecologist. He's also a reproductive endocrinologist and infertility specialist. Kosiada Ebe, Yenshia Otec FM 102. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie.
Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mu buhura ayeye ne na se nka ho ise nyuma obiara ni nyuma no dɔɔso nanso de odi amanipa no eno na ɔyɛ ɔhwɛ so edidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso ninkyerɛ enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no wɔn yɛ madwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden ahoɔden yɛ wɔn dia ene se ame no kasa no pɛi enkwana a wɔde ama me wɔde asɛm yɛ woso wɔ bia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wɔn so na asɛm a ɛdini wɔn kɔ ni kura na eyi tuo maa asekan emu no tuturo nso wɔn paaba wɔn da so busua ɛyɛ wɔ dwuma na papa wɔ yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ ne na aseɛ nkam bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bia yɛ tia ɛmɔborɔfoɔ enyanka papa wayɛ bi Otec ma wɔn nyinkyerɛ ne dwuma ne ntumpɔn no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya na ya ne kire wo mo gu anim ase ne sa na mo tie o mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mo mu obi anim ase ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho e sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho ɔden tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo Amen. Amen. Namado. Who will you say? 12 years. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman for saying they are more right? 2022. Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Mesuamono. Requirement me ambante me buy. Mame kasakasa de na COVID any time pakona pako. Ntemu hono no sate sadien. Nsema niyo dia kwa kodana mifidedi. Na ofosite tintina mekan tintina ne sadien o sen sadia o hema sesema side afa. Ena mende ni yedi wena masenfo no se me masiafo. Na mse masenfo no hese sadia onye me da ahwese ampa na se pa. Ndi o hwe wase na emfo ye no se wono wo da hese no kwese obi ni wada. Na wo fie sei. That time I'm 11 and the coach. Ono o sha tie sei. Me dear, like at all yeah or false or false no Krobea nie no na by I say me wa yes I didn't me say yeah say ne be na me do false me yes I. Okay, and your false no na hwan na wo fie. Na wo fie na Hata mimi amini bo. Asem Beba Dabi. Mimi baba. Asem Beba Dabi. Otec 1029 FM. Mimi na misugu mimi nje fitiwa mno sate. Saade na ebu akamput ni boma sum. Ni yede desiwa ni primi ni desiwa do bibe ba betuma. Weti ni boma sum California no. Boma sum ni ni bi bu hokko beti. Ni boma sum ni misugu yeah, actually, my son, one last time, my told my men, got them certain man can't use ya. Said, we did some because I can't put them in something in this year. Then a man coming, no, just as I can under my bonus, not the animal guasi. And you are coming since the local animal 18. Otec 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi.
Okay. Ena wiai odoma nkoba nyame ayeye enka odin. Ena wiai odoma nkoba nyame enase nkanfo ene ntontom ene yede ma odin kronkron no. Arofo ne adehye awiai yema yenho aha. Ena wiai yema yenho akwaba. Ena wiai yema yenho ye ahiehyia. Ebre na so bio yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom. Dwumadie yi da biara da asem krope ne yeka yese yede sua de. Ebre kro na mu ne yede kire yenho nso ade. Ena wiai a yehie nokre moma yense yenho se ye ba besua de. Ebre kro na mu de be kire yenho nso ade ewa afidikasie yi so. Na wiai dwumadie a ye die nokre moma yenkai na yenhye ne nso se yede sua de kire yenho nso ade. Enti enne ye fiadai yemfa sedama totrobo nsu nyankopon ono no obo soro ba asase ene obo mu ade yemfa sedama no ono no obo wo ene obo me enti wo mankwa enne de wama wo nkwa a woda so tiase no fa sedama ni din kronkron no enti awiai ye wo nkwa ye wade ye hia ye de som dwumadie no ene ebe somo wa fa afidie yi so na dwumadie ye live ye social media handles ne so wadaro masa o join ye ne a eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binso hwe afei waye ne sa wie no no asan aka ya hye ne nso se wo hye no na wo de wadwen kire nso utum ba bi a wo di free a wo de ba no de comment ne betum na de comment ne nso tum a ye beje ye be kind no live ewa afidie yi so ama obi ate wonka awia ye nuanom be love radio fo nyankopon hyiramo onya mo kese na ontutumu anamo nso mfansie uko Spain man mu a be love fo a mo monitor yen ena wie da mo asepa afa wo ba United Kingdom man nso mu a GN radio wo ho Patmark radio wo ho Abawa radio nie Amansan FM nie Brainy radio ne Sahara radio odum nyina nso aba dem abiebiem dwumadie no etwagu awia ye wo Kings radio eni ni TV eno de pawi France abuchiman ni mu ne wo ye wo Dache Hima radio eno nso wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium eni ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchiman mu awia yi onum aba dem na wabiebiem ye adwumadie no twagu mede de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie ena dai Krobea jata yema yenho ye hiehyia ewa afidie so awia oba de achi ami akwa ya eja akra umpomu nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ode nenso asan afamiem bio ene ye fiada edru fiada emu nsam ne doso kire se obi ahye na yie ebre a se wonye esomo a wosom no memene dani a de ebeye bia fiada de obeyi no na wo yi nwe na wo kai se oda ho akra wiase akọ adeche ya de ne ko hyehye obu sebe odi owo nkwa onna na sada be dey ya kwa me wo ho na me wo ho adum ene ye fiada ya sa hia bio ensam nso wo ho ensam nso wo ho se na mo chiri jodi dru sada we di a mo chirefo ani je anye bia kra no ne tepo de ogo fina ni bototo achia kakra na kakraba na ayi krachi bi ehaw sabe emrantie yi a wonum twetwa bet bi na bet no se wo mo kire se enya fon so nko an wo mutwa no wo yesi e bi nso tumi kotena wo ma ye ne tese center no na wo mo hwehwe TV no wo mu twetwa bet no enu bi na krache ne kokoye na wonum twetwa de ni nyina wie ye no na chese nondu nondu ba akode ekwa akobo wojeje ne nuoma no na chese ba akokura ni honom a wodi ye enti abufu hyiwbi aba abehye krache ni mu ena okofie sabre no na wonam na wakohia akwada ose wa ama nimfie obekasa akwada no obi aba mfie nso
na tietie purupuru enu obusa ne se akwada wo sa abrei nondu aboko nondu baako wonam help de hwedi tika krakebe oka sa asem no de kira akwada no wo se anya won sa aduabo style ni bi da akwada 7 years no atambo ofa abo no a waka bibi agu bo ne so aka se onam ne ba bi kɔ no ɔnyɛ krache ne bɔne na krache na bebie na no aka sɛ ɔhwɛ ne tika kraka bi no ɔde bo na hwe hɔ owie ye ɔkɔ na wanante area hwa sɛ wɔ pa akwadaa no wa ya wo hu akwadaa no tinana Krobea na bedwafo yi munsomi mu na momwa me na asem wei sene etie mo we dey bodu abo pa bodu abo we dey ko sie abo ade ama kratre yam hyehyem no wasade hwe ho pressure se du abo style we no hu bida bodu abo na we kan me busa ne se akwada fie be se nso de hye de wo ye de hu no dua kora abo awiai sa asem wei kratre na asem na no ohye ye behwe na ene kurobi mumpanyimfo wo yenim ha ya omo ba betwa krachi bi asu omo se nkomo ya omo ne ye ba be die eye wo ma hiasem ene edru die de se wo mo firi ha no ono mo kwa omo twa krachi asu se wonim na wo makuro ne ho mframa kora keke bono ne ye chena asem beto no eye Krobea awiai ya behwe ni ahwebɔ ne kora krache na ye asutwa no da so tiase de tiase se obo mama men kasa asem for the sake of record emrante emaba nkwada nkete ani eyatra won mu ani ntɔ hweo ye kwa yi sebe kwane a ye fa so tete ye no sa ntete ye no sesei ayira na social media ba ye sebe ya wawoni a make good use of social media or they ton won ho eno ye baako enuoma a woton ebi di didwa obi wo hono kura ni dwa wodie won ko ba bi anko ya advertise bi da nanso social media ton no nanso ye hwe nkwada nketenkete a ye ma ye nananom na wafafo na odi esi ne so sebe panyini a ense so odidi na tem na nipa ni didi ebia sisi ebia ne nenam krachi bi de na nse wo mo tea no sebe saade no wo ye na nka ye eche wa tea wo kakra ka besue nya discipline committee for na ya na say na afena mu so mu ye boduma ka besue nya mu ye boduma pa afena mu saade no a ekoso e wo social media no emranti abei emie wa no ni obi atem hwe obi akwa ka kire obi se hwe ni tika kraka bi a ode ko wabone buodua bona hwe prensa se wonam a emie wa no ni atem basa enkanka ne adrobafo enkanka ne metifo wa wutie me na awiei emie wa no ni obi atem basa na wa hwe yi a ubenya asem na court apon court meka bi mawo ye betie ni no na se obewu a na wawu si ebe tia wa mo afono ho ahoho na hoho kakra si ebe pru widie mu nso amemu aye onwuna ne ya pru mu amawo basa akoto apon ni nti obi ani ho be kan asem amawo saa ne o ma ya bi na adidi mu ama saa krachi sebe wakwa akohie ene ye behwe saa asem no afidie yi so ye beka na awiai honorable sa akode Emmanuel sa akode mehu wa join the show no live osena na ya Krobea Asante awie wada meburu memwa ha ene mensoma join ewa afidie ne so ene Gloria mehu won so osi akra good morning my uncle awie mi wogidie se awurade adomunti oni wa bedwafo ho ye adom no aso ye so ama ye da so tiase ene awie Lendewen babe osi akra ye awie mensoma bawo nana ye nyina na ye ba besom ye da se eburu ogoro mensa nsunie osi akra Krobea wadama madi asuo nwunufo nyina nim ene de aba live yi so yankopon nyam kese wate yama mo akwa abanso mo nsamo a mo de ba nyina no ya adesua ne adekere ene Uta Mohammed ene osi you look good nana me da se eburu
Yankopon so enye okese Kito eno si hey Nana Krobea my first time I met ebuo duabo say dua we dia kwenti we ye tumi abedane ama ye ye say ebuo dua pa na me de born ebuo dua pa na me de born Mr. Ransford eno si Akra Krobea yay makura me papa I really love your program very very much love and confirm anu abedwafo oba adansi kusa yenso ya bo ademu ha awiei yenso ye show my love eno se awie ma menchi abedwafo ahia wa nyina ye nyina ya ba ye ba besom Adolf Boatin eno se gyachi krofrum ena Akra Krobea menso me wo na oye loud and clear ewa ha ye nyina nso ya ba ye ba besom na yesua de na ya kire ye ho nso ade okay esafata se ensem a ye ba ye nim ohunu de ekọ sebe Asem Beba Dabi dwumadie se asem ba ye nim na ye to nsafre wa eye ne papam kọ se wa nkwa wa hwe ya e de asem foforo ene beba na no ukuada right ena ababa wa bi ba ye nim ha ose ye frɛ no enumere na awura ne ba ye no n'ani asidisuo adan ose betepata ase na empanyimfo meni owura bia wo memu mienu Azeki na Azeki ya meni na wo mienu no bra na me wonfie du nso e na krachi ni hu mi a wo fa be na me gina JHS no 2 enti wo hu me fa me nkwada abone sem ko so e na twom makwa akoche yinsen no aba muntie sa de no nkwada e ko school minu aba me wo fa ase akwada a wo ko school mo ye fertile because oba between 17 18 20 25 mu wo eba no o fertility level ne ye high enti se wo beri bi na wa mo ho ban a sa wo banyem ye befua ebi no okoye no de nyemoe sa abre wonu muti asori fie enti ete sa de a krache beye ne ho ade enu wura ne beye ne ho ade onu mutu free baabi o mutie bepe baabi height 9 wasan be wo ba akwa ka ho owo ba akwa ka ho no o kire se su ne ban bi a krache ne da na die no na nani nye ho ti de enko de emra enwura hansne ha de ekowia ne se aware no ya gya gubuo so to apai awade ni hobio wode be ma ne nsa akoma no emfie nan ni a onum gya awade no be ma no emfi enkwada no enti wono nso de ayem hyehye ena ofre kratch ne number ena ne mpana fai en wo bodua se kratch no se wodidi na wo me na se kom de ne mani su a ofre di krom nsuo ene kumasi nsuo ena ode gye kratch yi owie ya no ena ode kratch ne mpana no ene kratch ne maame san da se gu so na wono nso atena wa hunu sese nkwada ni nyini wo fra kratch na eya atenie nko a enti mpanyimfo mu nso memu da no ye fra owura ne wa afidie yi so mpanyimfo media mini hwe ka te se ubusa na samo a onhunu boto ne kura no na wode kura no akwa akohyem enti dia yo ya ne se ye to nsafre no o se mpamcho me yo obi adwuma enti minya kwa na se krache mendika se ho agro na memfa onan nkoso nkohwe se ebetumi awowo a na entumi ngo enti pebre na wa mpebra unya bre good ade chi the next day ukuada no ne yawada no mekura de mi mani fiada ne jana hye no enti no ote office ho oba yawada no obeye dey ansa no abane enefie na me share no enti minim se nefie na me frɛ no ma matiefoɔ si ebetie na no asɛm enti oba yawada no beye dey jataba odi kan ba be kyerɛ no humu kra kyerɛ se ansa no beba enne no ono nso be kyerɛ no humu wɔsrɛ yɛ na enne wode ne maame aka ho aba enti oba yawada no ba ye no ono abekyerɛ mu enne wode ne maame kan ho so ba ye enne
ɔde ne maame aka ho aba deɛ na mo ka ayɛ esi deɛ kana metie fo ntie yo nana edase ma yenche tifo na e ma makwa bamra se Beba Dabi so na ansa na ebe koso no we de mesre na me de sema ba ko bi aka asem bi enra me kodi djuma wo ba bi na school bi a me ko ye Supreme Savior me ye na me so ma me nton fa na me ntia ma church ko na me ko to me school panyin ba ko e ko ya me bo me din ena obisa me se me wo he na me so wo Otec omunyina de cho diase se ya ndai subambo ne yedi na yakwa akwati wo manim ama ene baby ya duru ni nti wo mo be ye mfo nyini kese no mo de abro school mo wa masuafo eba wo mo so asua bi beto wo mo sa afre ye no ma ba ha no ma be dan ye mpanifo so ase ti wo mo bompa ye mame na e shira me Mr. Dani Odani ye fe no Mr. Dan ya wo bia ne akwa mechiao nti enso da o ma se de o mo ye ma ye ni aso good nana enne no kre ye wo ha no mo no anopa no wotwe na abrante ne o maame wa ha o mbe dru ye no ewura ne eche kakra nti be no ndu no so be dru ye na ye ni o mo ko hia so na asem ti awa no ne se o wonsem ni bebre trim wo kire ne humu nyina te se de ya wada na oba ya obebe kan ye no na yehu se eduabo ewom nti ye ma ye ni kodua no ho em ye busa se kwan ben so ne maame wo ha ide kwan ben so ne be fa so ayi dua na firi ho ne ewie a asem kro na e wo ho no ya to aso ana omo ye se ene Nyankopon ya adoma okuada ono ne maame abaya na ya boni dua de na da ase na yi ne mpena no ene abaya yi ebeba na yakọ akoyi dua na firi ho ye yi dua ne firi ho wie a ya mansa yi ku opportunity no na ono nso aba be kire ni nsemu na de wo ho no empanifo de ato nanim enti na oma be sere eni omo nyina ehia ma asomdue aba a ye pese ko dane dua na Nyankopon ya adoma ukura de di animi momo na anamontu a motuo no eho hia kire se asem se duabokura wo mu a onhwe ya menta ni animu nka wo kwa akokan unnim se ne bia adua no akon afa wa nhwe ya na kwa akofa asem kese aba enti yenhwe yenna ne dua no wie ye wie a owura do beba na afei yehunu afane afa no ono mo anhyehye ya wo no mo yo e de ama nkwada no se be ya nkwada no ebenya awie yepa yanto aso ena kakra nie oba de achia me akra asem bi free adansemam de hinie ya eye yemia yenua ene yade nyina Anderson Benjamin DJ Andy Konfante sene maami afiri mu nyambo a October inu omo ye na yie enti ye be ko huru yie adase huru yie ye be ko huru yie ye be ko akohwe kwasi kwe ye kwasi che na be chia kwasi kwe ya na be chia we die odi firi kwa minchi eno ode ba ye eno nso wo huru yie importable asamu a wode ba ye ne se owura bi ne yere enete ho afei de ye behu ane se krachi bi ba krachi ne ba ya sebe be ma wone ne yere te ho okokan nsem ense so woka edi kire owura no owura yi kokokan ya kwabrane atwe sekan e ma sebe wode atwi de fada se ti se de go twitwa aboa otwitwa ni wie saa no na che se ani aye den wowura ba ko ahunu yankwa ne yankwohwe na asumdwe mra wono nso koya akwade sade ake so muje wode odne de nso ama no owie ya wadwane akopɛ yure bi mu wodwane aye dey na we na kromu mabunu ene adehye tisi mu se ba bia owura ne wobia no ombekɔ akopɛ no eno so ye na we wo mo koye na je so akopɛ ba bia de wono watwitwa mienu o wo mo ko hu na wo ma fa papa e de ahuhu ne ho keke sa sade amka wati ase wo ma mfo mo nsa anka wono watwitwa nipa mienu wo mo ko to ne wo wira mu ha no wo ma fa papa ene de ko huhu ne ho no ma huhu ne ho keke na edue enua bia ni wura mu ho o ma fa papa na nsika bia ni wura mu o mo de ahuhu ne ho keke empu na etuo
say to the environment. Woma ko huhu ne ho, wo huhu ne hu wie ya. Na che se wo mu hu ne ho no, papa no wo train ne ho ba bi kakra bi. No mde ne koma doctor for say mon san fa bandage so. Ena posifo ba mu. Se ya ye ka se ye koye ba kwa na sa ba. O masaja na manaba. Waba. Enye sa na no ye 2 ye toso de be ye 4. Ekrom panyimfo ani abre. Se de ekono so no mo ansore a. O eni am no mo ya adwen. Eni am no adwen. Awiai odi ebra. Twitwa mienu no ka se odwitwa bie wa. Odwitwa bensia. Odi Asem Beba. Enei odi ebra na mi show picture no. Me dinkia show etiefo. Dia na anu esi ye. Dia na anu esi ye no. Papa na otwitwa no no. Papa na otwitwa no no. Me the picture na ekire etiefo. We ya na black white. Enya sa ahwe ya comfortable block ye. Enti aya na black white. Enti uba TV ne so na se wo hwa eda so fato so na afietiefo enhwe bi. Wo de seche yen sabre ya ye ka sei. Na oba Facebook na YouTube de so a Otec 1029 FM asem wa meken ubehu oba de uhuru de akra me hu se owura bi da ho na wadani nifa so na akra me hu se ne bonkum na hwe soro no de na nsa no ho no de ya twitwa ne se edua ya bobɔ so nam mu amu ya yi ne de mo kɔ edua bi wɔ hɔ a ene etwitwa so nam utwa bi ya ka dua no na maake saa ɛna na chi eba ne kon ho hase ne so ne kon no ne wo se de enka akokɔ nke ye pai ne kon ho no ɛhɔ no so ye twa ho sei na so ho ɛkɔ ba bi a na so no so ho no ɛhɔ so hey ti si atwitwa no ne de akora ehu twitwa no rough ɛna oda ho sɛ nipa we pa onyankwa ne nyame dɔ no na ni wo nuru so na sɛ de amanfo ka empanifo ka sɛ de ni wo adu so na ewu na ya ampa sɛ wote ase a wei na ne kɔ ho de ekura sɛ yɛ etwa ko mu kai hwɛ ne nsa no kai ne nsa ne de sɛ enye baako ase yɛ bobɔ saa ko ene mu je tene no na oda ho ekura am sɛ wate de dembu owura o ho te sɛ nyame adom me ho yɛ o ho yɛ wo na oda so yi mpacho ahan nyame dɔw wo mfo nyini na da ho yi mpacho ahan hey kai wo na krachi ni twitwa wo ye wo sei mpacho ahan nyame ngun oti asefo ya kwa ka na za akwa no nya ga ne gwedi za akwa no minim se sa bi kromo di na yi na dadua na fa ne to nkyɛn na fa de etwitwa no fa no nso to nkyɛn fa ma me fa ha ne ha na me do mi di na Yesu ka me to ma ye ne sa ma me wo na wo da afidie yisu yi mpacho ahan wadi mfie mi ensa nya afi wa beti na wo twa ye no sesi e te sɛ wo tuli sɛ ma pam nti akakuru kakra no wo ha mo bi mu awo ne nsa no de eden wo ne mpagya ye mu ne nsa no eden odani ni fansu di bonkum ho no de eden wo ne mpagya ye mu wo de yifa ho kakra na men na ho capture mame oh wait capture mame na matie for hwe capture mame capture nsa mame owa de achia me akra wa capture mame kire se ne ete memre wa na ntumi nkɔ hɔ no se ye se ne aye se ye akra se ye ya opani a ote nkyɛn ha yi ni bonkum so no a na ɛwɔ soro no ɛhɔ no mo na se ye wei na ne ko achi hɔ de no o mapempam na nso hunu sɛ mark no ɛda hɔ ɛna afei woba na beti hɔ no nso a ɛyɛ na beti no na beti hɔ no mo no so wotumi hunu sɛ ɛhɔ no nso o mapempam ɛwɔ hɔ ɛna ne nsa no de otwitwa ba fam hɔ ba bi a ne nsa nso ano woni nyina nti ne nsa no de sɛ ɛnte sɛ nea ɛteɛ no na ekuro no ɛhɛda enwuye ya saabere de wɔn mu gusu a wɔn mo yɛ ho adwuma nti kuro no ba bi kakra de plaster no da so tetare hɔ a enwuye na ne nsa bonkum no de ɛnte sɛ nea enifa no ɛteɛ no
sɛ wode w'ani kan ntwa no a wantumi ankan koraa betumi akan bɛyɛ sɛ akora sɛ si yi no baabi a yɛbie shirt na koka no meka sɛ mekae a ɛbɛyɛ sɛ ɛko ɛno ɛnan enum deɛ ɛna ensia ɛdeɛ me ani koraa deɛ mehunu na bɛti wɔ no nko a o yɛ ma afɔm hɔ ne nsa no ɛhɔ afei ne nsa na nkasa no ne nsa no ha ne nsa ntia na nkasa no ɛne ne nsa yam no wɔnyana no sɛ wɔsɛ no wɔde ne nsa na egye wɔde nsa na egye na wɔtwa na wɔde nsa na brɔko na wɔde nsa egye ne sɛ deɛ tɛ sɛ he nyame nku na akora hwɛ kutwa no a anase baabi apɛ enya nketenkete o sɛ deɛ yɛde bread yi tete wo anase kan wakɔ afom na se kan atwa wo no wedi wo mi pa sɛ deɛ wo hibie hyia wansane anase aboa bi wo wuram na wo twitwa ne kunu no ebi na papa yi opani udin de say patam wafa Isaac Ba na me fe din no from Joe odi mi anoma no opani nana Jojo okay me frɛ Jojo Isaac Ba ne de yɛmfa no nhyɛ adaka mu Jojo ufiri hia ankasa adanse kwa minti ɛhɔ a na ufiri efi agoranya akrom na emum kwa minti ɛno abɛtena wo bɔbra ɛde adwuma na ayɛ wɔ kwa minti hɔ udua de me mpapa baji koko nti papa ewu nti me na me hwɛ koko no so a afidu a eburo ne banche ne kakra me na me di yɛ okay waware mpachwani wo ma mpachwani enti wo ne wo yere ne wo ma ne te kwa minti mpachwani okay me di ade bi kyerɛ wo na mbabusa wo sɛ ne wa wo ho yɛ wo wate monsan fa video den to so adofo sa video we ɛyɛ papa ya ɔte yanim ayi enipa ɔno na ɔkɔkɔyɛ ne saa no dano a ɔyɛ ne saa de no na emfonyini ene videos a oyiye ya patuo kɔgye bi de ba ye no ɛno na mprempre ya ye kasa yi ye de akwa akoto so no owura saa mfonyini we ya wo hwe uhu ye no wa wo ho tew sɛ masem kura minka manka de minjin ni sɛ me masasa tena asatifati asisu bim na unnim sɛ wobɛnya nkwa saa bra wo twitwa wo sɛ wie ye no kakai ho kakra woda ho ni nyinaa no de adwen na ne nam wotrim saa da no ayi twitwa wa na woda ho sɛ no adwen bɛ na ne nam wotrim adwen no sɛ mesi mututwa no na me gini sɛ na me sɛ asɛ me kɔ adwen na ebem tini sɛ o mewu bisɛ me asatifati suntu mewu na me kada ho no okay afi mi enhwe saa da no die pa na siye entima saa krachi ni twitwa wo sei kyerɛkyerɛ yi mu medase hyase me ku afum me wo afum ana me se kom de me enti me befi wo se ekurase de ku afum de me yaba tu hwana me sia me wo kwem na me se wo kwem no sanka me bo na me so nyen na kom de me nyen ko fi ndi ko fe me se kom de me enti ke benku wo ho enti no tumoko na mwoko kakre gwa pedo enti me ko hweza krachi no we scan wa mam tensi bi ne bi akoto momoni ne da kan sa moko no ne krachi ni ho msa tumoko na masa me fa jenne fogum na me kaka na sa nta ma baye 3 o'clock to phone mu no ne krachi ma ko hwe e bi me yadi na su mate enti me tumoko no yi na me sa ti benku me pepe me kama na me kati a jaw on wachi wo machi nti o so se 3 na me ar me so na me msa we ji ye na me gbubo na me sore ye na me rikikem me kama no dum ka ko osoro na baby fan fi na do dabra na ono o moto no wo ho na o to moto no ki no de ma fi de fi mesi ma dabra mesi mo dabra no so so mo je na egu no ntu mfam to moto no so onka no de ma fi no na fi so to yi nso o de ma baby fan na na wo ho o to o de ma no no se na na yenko nti me ko no me sawi na atia senti no fi no wontima fam ntran no so nto asema ntran seat no so street sem ntran seat no street a mo je bata me ummewu nti me nda no so nnam da no so no ti nanam mirika nti odi wakwa na bisa se
fi we wu ana no se de be hu ye ko no wo fi kwa mti so ba no ba besi ye ho fo bobi ho ne futuro kwan to ho so ye no se ko no mirika na ame da so sam ye du ye friend aspartin so sa ye ba ye bedu nu de biase en emergency one of the motor no straight ro pe na o mo jemi to ho nti o mo ye wi afi de me hu bibia ase mani so atemi ti me hu bibia se me so dai asa wo so dai no so dai no nanka wu no me so dai se ye wu ko me so dai se me nam efokwem nti mani ma efokwem ba na me kesi park so park ka sie bi mi so an mi fi park so pepe me kesi sere so setu bibire na bontan anka kesi tisim so nti me ko hwa asa kwaye bi da sannachi ati mi wuro ya se ponu mu nti aka bese ha na be mi wuti mi wuro pepepe na papa bi no fi soro e be si manim se sim no be se wo kwahe na so me kopo mu no se dabi me nko samachi no se meko no samachi no se mankwa wankwa mehwem da ba behwe nti o mani se ya na mu na ba no e be kitenisim ina me se be meko no mi sa machi ya mi hu kwan no se be se yankwa me ka kirewo nti pono de musa ba yedu park no so ye tre sarna yedu park no so yedu park no ase kwanam first mnika wurum na papa no den sa chem so kwan no ni nti ba de mitum na gwanto mi si kwem bebebe mani so mi hu asem de emergency wo ha ya ko fugu mi ho kratch na wo be ye wo sa de we no ye friend say e fa kwami abam ye fa kwami chiwo kwami abam da no adija ndi de ho asemi ba no bo wudin kwami abam na be ye wo sa de we kwami abam say e de na wo jojo wo de aye ni ntia e ma na be ye wo sa de we eja mpacho minim ade am da ye no enu anso abe ye wo sa de we ade am da ye no oni ni beef bia amini no fie yo opposite kranti no say oye se bi oye aduane ana so bibi kro tum bisa me da me sera won ye aduane bia ya ana je unyin kwan bia ho ana se bu so obe na aduane ana so bondo dem body bia me fie kra no bono ade wo ho me na hwe me bi twaka bia me kwa me chia me ho sei me yo bia me ye basabasa wuru ofo nkotin na me di wonu bi suma ma ye peni me osuma ko afra kitikite suma m kra me ko afako tikete suam ko kejam ha metumri ka ko bisia se se ade ye mposi ho a minum de paper yi krata no na de no chinchi kro monya na jojojo ntino mi obi am yosma ko mi obi am ye basabasa ho si enti die pa enti no ye na adwen so wo beku ajan mintum kire ti mi nyankopon ko anoni okay e ba ye no a ye che no watete se bi a waka bibi die enti obeye wo sa ajem pacho dabi onte hwe oni o yiri ni beef bia bibia na one ne o yiri ntam pacho dabi onka se ope o yiri na wo wa be yesi akwa enti wo yiwe free ho na otumi afa o yiri pacho dabi na ne die enti a ajem pacho min kunu opesu oku keke ono sa aba mu yi kronimu ni suban te sai ni suban de o tukwan o man we tukwan an wasu aba o man we tunan si o tukwan ka she ayi fu mu krom ka side no hon pono ni o baby ko wo ho tini ma me wi ya ni papa wi anase ni mi bi wi ya no e bi ho ne wabetena on so obo ne bra nso nyo bi o ye basabasa so nyo bi o ye bibia so sad we ka bane sa okay adofo de adehye ene sankomo we onso ohuhia wo enti odi asem bi a wo eda wakoma so na pese ubusa owura yi mema o sa kwan no amu obusa na me wo panyini ba konso ewa ha mema na dan ne ho adi ama me opanyini akwa aba baje yeja be me fidie ne kakra ama me bacho udin de say baje me din de Kwasibudu ana kwa minchi odikro kwa minchi dikro ne wo pachane nana saada no mote sa asem we sai owure yi asem no mote ne sai mu kro mpanyimfo bene ko bia medase ewie sana menyo hia no mekwafom edwadam kwafom aba na me yeso obabi on so koye na adwumenti aba komede me ti me dwadwan ni siso
nti mi wo jadia ndi aduane si so ana meti sɛ wakuno nsi wakuno na wɔso wakun jojo ti mbra mi yɛ dɛm kwa na meti sɛ enua ba ko afa ne fi ɔno ade no aban baabi a ɔwɔ no to a transfer na pa moto ma wɔde no sim ku sɛ ɔkɔ adubiase nti meti nka na kyerɛ ɔmo de no kɔ adubiase to ko bia sɛ na meti na mafa fuma akwam de menti gusa me yɛ aduane na meti sɛ dawu na akasa nti ade a me yɛ bia me gyae ne yɛti so sɛ otwan yɛ akasa nwurom nti ama kronum baabi a fon obi afi obi asuro abamo akɔpɛ baabi ahyɛ akasa ase mate force na yamama onu anko onje ko no mo so sa nti ekwa kapana cha kwan ko be meti no nwurom ho ekɔto nwurom ho no kisan sika na ɔde sa ade no ɔhyɛ hen kokoo mu ɔhyɛ wa ɔtwa no wiɛ nyo no kɔhyɛ nafuom nti yaba nsa na waka san da ho sɛ ɔsan ba abam na kɔhyɛ ɔno nafuom ti ɔte sɛ nipa ɛba no ɔno nso hyia mo ɔkɔhyɛ nwurom no afi mu sɛ bia kɛda na ka no ɔsan anko ɔpa be fie nti mra yɛ kɔ na ɛkɛhyia no na me kyam na ka kyɛn sɛ wa me yɛba wɔ hɔ na first kan to na yɛ ne uni nkɔmɔ hɔ na ɔma sika no ɔnya sika no se ɛwɔ soro yɛsɛ bia nkitetuo aba na ekita papa no bia twitwa obi sei na ma ɔkɔpɛ na mukura papa ti ayi sa no na sɛ dɔm no dɔso nti ohu ana sɛ odwane na sɛ no mɛsɛ ya nkye na yenim ada oba sa bɛyi wɔ yɛkyi obi yɛta no yiri mu ha nti yɛti okodu abi no mo abudwe bi ato nti ɔfa ho na sana atoto ho ahyia nti boy ba ko na otwa no nso asɛ yɛresɛ me ha na kakra nti ɔrahye sɛ okoyipie no so to yɛsɛ nkɔ abara bɔ ne sam na ɔde sika na to na ka yakye no nti mra ɔsɛ sɛ ɔde sika na ban so na ɔkɔda kyi na kosi amra bi wɔ n'akyi na ɔsɛ ɔtase asɛ ɔde sika na kesi no so otwa ɔno nso kɔ bia mani me pa anya na ka me hu bi da ɔde sika no dum akɔ musa ka pa ne tirim so ɔto ne ti ne kɔsei na pa ne hesei meti me sɛ mantafo mama me anjir na oboku abante atoya so efun ho tinu ma no boy no ayɛ osan pra na okatam so ma na ogre pra na sika no fin sato no ayɛ mantafo rekɔ no so no wa pra no wa train tim ha wa train sa ha Asem Beba Dabi nti mi mom na manu yɛ den nka ya dan ka obefi na mina man prema wan jeno kwana fisi na anka sakra no hu sa na mrantia ne nyane sa no na wa firi ho nti aba sa me eba sa se panyini bia ni ho na ka mabunu no de aba no na me akwara na odin ka twa na tim no boja nwu no afi musuro na asa me fa no na sa me ni kofie tim bo fi ma fa moto nyam de ko adubiase nkodu adubiase na mdi kam na man ko police station ho se nipa na report na won no nipa na wasan ka di nipa awuse nti asem mama afra akire ma ofie nti mo ka fa no na me di won mo ko hospital mo ka hwe na mo titi won nti mo ko na oyi da no o mo repeat na no oho na sam de ba kon so ko ma o mo ye na drosa ko be aka ban sa ya me se sa da na o mtwa o musika no akwara ba ko ka me de ba on so ama o akra also obinika odi aduma apake so a akwafa ko wiwa ahamate no wa fra abuma mandem sa asemi na hye metim me sun ho metim na we yasan ba ba to asan ba to mum krum intum na we nja na mko ndetita me hwe omu munya nkwan ahode wo mansa makwara no so da makọ ko benti adwada ebranda ukwara na mu sa ma ho de no ebranda na oyi waka se adwasa wo muntumi ye ntomfa masiji ti adni free adubiase ba kesiem ha ba kumase ha
nti mra kan no na kwa me abam ne nua aba na asa wono mo ya asem nti asa mo pa mo na asema odi abrante ko nti mra odi no ko no no pa mo na asema odi ko ya o ko na mkoja no to hospital ebe odi no ko omo antu on enso se omo kan bibia abam no abusuafo edi jo free adubia se hospital ebedru G no a wo mo yi ne to ho no eno ano no pacho o ye distraction woni na ho eno on beja de ho oja no ho na o se omo so omo hia boja asa na omo bra na omo sane scam on boja ese jojo no so wodi boja sinsu ko bia batmen ne sene na omo baba wo gbo no ska dia abrante ba ko no tunu so nyana ka abrante anko wawu afani yo sare onu humwa ya enfama no ono otrufu olfo onda se wa mafo mbo na sa abrante obo no so per bo sebi ko be oyen sa nya wie ya sisa aka 7000 wo hospital ho yin kutia e wo G ho bo an yan ko G on ko private IB hospital bi ma abrante ba ya adano me ko be bia mka ba ninu ba na wanwia no ba basa ba hwe ho a asa obren ska nti yesa nka mo njimpo ajiska so yampo mimfe fu ogba me sa mo abren ko di oba wa 1000 4 million oh the 6 million and 4 million ko fon ba ya o se o ma abren ska pa oko ko bi a chini para ma post fu ya me ko ma ko na sa me ba ya boy ni na ho mi bisa o se o ma be yi no ya be yi abam abusuafo na be yi no o ma be yi no na me ko post station ko bisa se akwara wo yi me de no ba e platform no mo ho no impo tro ni pa se kan no wo he post na se won se o ka chem se mi tumi be mo a mi bisa sa asem unka nkyerɛ sɛ wo na wo edi kuro wo kuro ni mu unka kyerɛ sɛ nim sɛ me mi na yo di kuro no kuro na me sɛ me sum di kesa aba na aba ma bisa sɛ nipa no wo he bisa sɛ mini tumi am sɛ asɛm dia mu sɛ mo ja aba mo akɔde a no ma so miniska me ka for lawyer ana ntem de court sɛ na tia me po bi a otu aba me timte sɛ me sum start le metie wo no akyɛ sɛ na tem no asɛm aba dan na mo akɔ bi ama me nna na ti nso bosoma akuni kusada makwa sore aba ti bia sa ma jin frama minkati a omo fra mi aden a kwa ma aba abakuro no ti wo ba ye ko yi ni free police station no wa mpe ba bia anwane amfa oni ba bia oboko wasan ba kwa minchi obi nti ho ana me fra mi penfo no tanse na ka chances admana ode ma me ntumi ya side man me pesa me kuna we ko say kuna me kuna dada nti won fa na busa fon kan chance mi ntumi ni ntra kom ho on pe ma kan tana ko be me fa na busa ni na ho no ma on do ka za na no mi sa so de bag be na so de bag na tesa san sa batan na wa ba se be kunkun ya bi mi da bi mi ntumi ni ntra kom ho ko be na tena wie ya bra ya da oto ni mi na nei hwe me maw sa kwanyen kwame abam sesei owo kwame nchi ana mo kan ayenti wa firi ho sesi a ya kan ayenti nya hu no me ma usima baako ene kakra ona wo ye di kuro wo kuro di mu ka kire kwame abam nuanom se kwame abam unhia no kwame unhia no kwame nchi ho ka kire wo mo nana ko bia mpacha wada ma mde wase aya ne do be oti afi ya ko bia no program ayi me otu kwame ntiman wanim aka che kwame abna busanfo kwame abasa na madin ka cha ndada no ofi na ekoi mi he kwame abba kwame nchi kwame abba mu kwame nchi a ono ebusanfo menyi wonzi ni ye bije ko bia na fi so na me ka cha kwame abba na busanfo piao adai na obi adi awusei na mo kohwehwe na papa na mo fa koi adai
papa na mo sa dia ko huhu akwa ihu am na san ko pre nipa ba ko bio krache no mienhwe yankoni mu asem ni si ye no dia na wo fra abusua no ombe ka kire wo fa akwa me aba mo sese no abusua na wo fon a ya dia mi wo mu me ti o mu ma akwa no ohye ana wo no mamanfo nu boni bi kwa bia no ayadwuma wa fa to ho so ayadwuma wa fa to ho pa we kwesian wa pon no ho a odi yadwuma ohye afa na adwini mu ana oja shiara na sayo menya ni ho okashiara na oya yamba saya no manama no ne humpe said ne wi teacher and a wi teacher baby a wo bia no mame nchia wo we yam frɛ no nya frɛ enya frɛ na sa wi teacher no da so te ase bi hu no ententan no so achew ne dia asa na onya hwe o se wi teacher ko wu ato baby de akowu agwede no aye de so akowu onya sio de bandrasa wi teacher wo ho am ye nte wonka we yam frɛ no enti se on she de a oye normal na mom so okohye a no abodam na busuafo nim sa saate bia nim no om de hye de wo ba jo mo nim pa en wo muntu anamo bia amfa ho ko ba muntu anamo bia amfa ho asem ne ba ye ba seye no posifo anchi na busuafo ni bi kire se wo de ye mfa ne sekra che ne kura no na dwene mu ka no na magya no mo hwe na ma akwa koduru de sestenta sabe ye mo mfom so enti ya anchi abusua ni mu bia ko ba anchi bia mo na nam ho a ono oye project mu kuro na meeting no abranti onye sika ntwa aduane ndi no oye project sese onwe bia no oguse osi bia ba o mukro no so abusiafo ni bi ninu kwa baba na chiba ena o mapra obi anko no atumi koba wo koba ahwe na abusia nana sa ka kire abusiafo ni bi o se wunhia kwa me aba mu okrum ka biem yo ne do homa mu te Otec everyday me to kwa me abam na busafo anim se ne do yi bija Otec everyday so mka cha kwa me abam na busafo se mpe kwa me abam kwa me nchi krom hobiem me mpe kwa me nchi krom hobiem me da sie bru nana etiefo and somehow no wurai yankopon na agye no nanso osumtina abranti wenwu no oyo osumfo se wadi na wu wadi na dem onsa we no eye adwuma esi ade enye adwuma sana ba kono so oya nso we pra no ofisi habani adade sha odi free abetre no eba matwu ne side ni nyina adade ahyem na haso dade ahya honso ye dade ahye ho de me body mu ye me pa no me hu nyinyi me o ya brantie wo kuro ni mu pacha oni me committee committee abrantie pa te sauna committee wo hwe ye ma ye de papa ekọ huhu sa kwa we hu owire mu ade muni discipline for okrom ha na me da say discipline okro no mu na mechanism bra wanim kakra committee said ya na me peni ka no nipa no sie okro nipa sina bonefo sema ete sa no na yentumi nhwe mane nkoso asem na nkasa sie ne de anopa na me okrom hobi but esie na opla menua na meni ho me ba akrom timi wadi biase na meten kra say watwitwa menua ya wadi ne dem sa no hey
day up mesan ba so committee ni say ya wutumi kwafum Beba Dabi untumi kwafum first na wa wutumi kodo atim man ka tene me dampe kwafum kodo me bakura me kodo anapa en brekura sasa me ko beye tuwo kura kunu sa me ko beye 5 o'clock na ma be fi sisi ya wuntumi nko ko be bia ene woyɛ dɛ survive woyɛ dɛ one oyere ne oma mo asetenam ɛte sɛn seesei nyame na adɔfo o ma na adɔfo mu wei jo je kotonkosia wa 20 Ghana jo 5 neta jo je kotonkosia jo to ko je kotose jo je kotose ona emi adom de titi on kakra da adom no amanfo na ekurekura o seesei obi ana wa utumi koba wo sa kwame abamwe okoba aye biewe wodi wani hu no nana mpacho da bi wote ho aya adwen be na ba utrim kwame abam ho me fan say we hia ne fili pa nana ai otu bi a me fi ya ho kwame nchi wo moto ho bi o so escape na baba doctor no bi aso bi ni binti me fa kwanya yem badi bampan se kempe pesem go pesre pa na se me kwame aka beto no ana se me otukura am nkita yanka beto no bam tirim pa nya agro ana se so kwame bam kwame tukrum ho ne nte se me hunu be me na yu se ya me nya hwe se onu nsuo me body nsuo si ana me nefu okum anka me de aduro ka gu aduro ai mwawu ke se on no ye me body bam tirim onu dinka ka body bi am tirim on no ye udinka ye me body abam tirim papa anya hwe a bone nya hwe kusawate mema mabedwafo abam na awiei Francis Ajay mahu se wabaso osra na ya Krobea Asante ma menchia obio ene yefiada asem ya mo kan nana anu ohie o anu ohie papai krache no wepra ne pa wepra no ye ka wi asem a mo se ma ye nka sa asem we na no ebisi wo Kenya asebo sore heya ni amani fili gado chi o matuka ma movie aka akrama matiasi main road mu se me kono meti se obi tiem oye bema twabe bo sori ha o Kenya se bo sori ha oye bema twabe sei me ko hwe ya krachi binna onu kura brantan eya kwa me sikani o ena odi gina ho na ne ho ne woso na ma hu se mrantie mienu enso atwetwe sekan ni bi asieye bi wo ho no mo nso ahuri abesi nanim enti ba ko ye na dwen se ono de sekan ni nchemu no ode bram no na kwa na sati animu no my goddess emrantio no mu gina ho na be ma de be ma mfa weapon nko mi gina ho yi sani amabo akokora adrui me mfa weapon ma hand to hand be ma de nsa na eko eno na kire se we be ma ahode aye kana nya weapon wo ko na de weapon ko a wo nya den oni ahode rifu abai wo be na we gang ni wi gang we no omo ko no omo de weapons na eko mo nya den wo ho de hand to hand mi nyina ho ni entoto na we di sekan yo eja na we ya to pau e ba da wi ya no isi kuotu akwa ba ko tofom bie odi mo hwa mi wo eyi ne so no ne mo maso sei gau bie sei ba ko ne nsa tew phenom roche ko clinic o nam se roche sekan ye de sekan ko. What is happening? Yeah, the sekan ko eye die nko ebinie ena krachi sebe wakodi sebe sa nkwase agui dia na kai adofo ni adehie mo support no
ana madwene ya mo sei krache no de na busuafo mo pa ma mo mani nsi kwa me nchi bio ma mo mani nsi obio because me hwe ye ka justice say justice wo ha oho kasisi ye ka say politicians ene guni duafie. I'm telling you today, say justice wo ha Africa ha Ghana yimu Ghana man we mu no nka politicians ene gu prisons ba akohwe hiafo maybe onu okowia abode okowia abanche okowia akokọ odam no obi awia billions of dollars na arehosem ewom de say billions of dollars na nipa na wia no na bia security fuobi akwa sa nipa nse yesen ekototo na no na ye hiafo na ye nsika na sa nkonfo we ye wie die no na ye nso ya sa tie sikrom ye ko azafu me yanko ni ye say defend these thieves akromfo we na yen ene ye say defend wom o ma wia yen ye daache no na ye nia say die kire defend wom e wo street mu. What is wrong with us? Show krachi we odi ya mfa ne say kwami abam wabodam adie na nkes wo man ne kraye ye mfa ne say kwami abam abodam okoye nya ni asa ja na wabsa bari na kwami nchi no enti se nko bedu kwami nchi ho ena sa papa yi a wodi ne dem be ma wo ne yire wo ne ma be ma wo tumi kona fuom ba ma na busuansa kona no be ma wo kotini koko hata ni koko tumi sisa koko shede e ma krache to sabi wo hia sika wo de akwaji bi afri krache ho de waye yi okoko gina krache wo sa krache mamiska na mi koko krache bebu san be hwada ka se na wo be de kra do koko de ho ama koko da so wo hu se ne ete enti now wama papai aye disabled enti say nipa we one kwame ababi hia face to face no okura bibia ojiri so de be dey hwe ni o ma bi wo wa obi ni bone kwa nanso eba ni sei a yesoso ano na ye hwe baabia asomdwie ye de beto ama ye adwuma moma mini me nkomo edi kan mra trase odi enti kwame nchi dikuro wo manim ha committee ni enso wo manim ha ena afi jojo ya ono ene ye ne saa no ono nso wo manim ha na awiai mahu reverend nso aba manim reverend doctor Kakabuadu rev boko de adom edanyankopon ase so wode wasan be kan yensa ne nso so edanyame ase pa adwuma pa utidwama wo bo piafo nimdie ene nyansa ode kasa piafo edanyame ase nya ono nso nko ene baaye Dr. Obese ono nso wo men Dr. Westmark akwa nso mejo so da Krobea Asante good yadamu ase se drufia da bia ye nimu hia sei ye nimu hia mu nimdia emu do na mo de kyerɛkyerɛ yɛn no ya na emeyanije ɛsa kyerɛ yɛn kwampa ne sɛ faith homeopathic clinic ɛwɔ hɔ yi yɛda yɛn na nhwehwɛmu ma pa bɛkɔ ɛna awia yi yɛasa ahyia bio rev mame hyɛ aseɛ mfiri so ɛdeɛn na awia yi faith homeopathic clinic mo de na ma yɛn yɛda se na Yaw Asante Krobea Asante, that's right. Na awia de ɛkyia otiefo baby bia obia na den chaso kokranso from your prophetess and a CEO prophetess Dr. Elizabeth Asaribotma ho edema obibia oti na ohwe o internet afidikesi ene so na de yeka awie nyina no se no enye wanwa bio migidi se otiasefo bia nim se sa bria yeka sei enwoma miensa ya pomodi gina so ne de aye polluted ifie duonu a etwam ifie aduanan ne aduasa atwam se de net tie no enti se biom eno nso na nyame e de amaye ya pomodin yenkwa ahoodin nyina egina so eno nti se saa nyoma no hoto chema de a na ubisa ho se wo a wudi saa nyoma no da bia da no
anamotuo bɛn ɛna wotu ɛsiane sɛ foforɔ biara ni baabi a yɛkɔdi na de akuafoɔ edua de firi afuo mu ba na yɛdi na no so sɛ chemicals agye afɛnti no ɛyɛ adeɛ a ɛho bɛhia sɛ wo a wodi no ɛwɔ mu a bra no na wohwehwɛ wapɔmɔden mu sɛ deɛ medi no ɛhaw bi de ba ɛde haw bi aba na anama ho bɛn sɛ sɛ metuo ɛfiri sɛ akyinigye bia ni ho nhwehwɛmu abɛtɔ dwa me wonim sɛ 2022 ɛna Ghana panyin soafoɔ Dr. Evans ɛde bɛtɔ dwa ma yɛhu sɛ Ghana Export Council yɛ no by anka yɛ export to de kwa abrochire no 2022 ɔmo rejected ne nyinaa ne sɛ the chemical component na ɛwɔ mu no ɔmo de to susuyɛ so no na abro so ano ɔden sɛ nipa bi di saa deɛ no nti ɔmo kurom hɔ deɛ ɔmo makwan ɛmɛ fa ma hɔ nanso so awerɛho sɛm ɛwɔ mu no sɛ deɛ yɛdi ni ha no yɛnsusu yɛnkyɛke sɛdeɛ de kɔ ama no yɛkyɛke yɛ yɛkɔhu sɛ aboro so enti me ne wo deɛ no a ɛwɔ dwaman so a yɛdi no da biara da no hwan na ɛkyɛke amoa hu sɛ aboro so anaasɛ amoro so na nokwasɛm ɛwɔ mu ne sɛ adeɛ so yɛdi ne daa ɛkɔ nipadua mu ɛho sunsuaso ɔbɛfua na mpani sɛ ɛda wobɛto bo atwa asuo fram no ɛnyɛ da no a ɛne mpafe ɛbɛsiw ɛno nti dodoɔ na saa nnuane a yɛdi ne da biara di nsunsuaso ɔbɔne abrɛ wɔ mo nanso wɔ mu nim nti ɔmo na mohwehwɛ ayaresa ɛnso ɔmo ntimi nya ɛno nti Faith Homeopathic Clinic Prophetess Dr. Sareboatma deɛ ɔde aba ne sɛ ɛntwɛn sɛ wobɛyade ansa na wahwehwɛ wo nipaduam ɛfiri sɛ nneɔma a ɛde yadeɛ ba no ɛtwa yɛ ho ahyia yɛyɛ te sika mpo kɔtɔ ɛtɔ da wonim sɛ wokɔtɔ perfume bi a yɛhwam ɛnso saa perfume na asɛnte no ɛna ɛde asoma berɛ o wonim sɛ wotɔ deodorant ɛde afa hɔ ma ho ahwam ɛnoa na ahwia kɔ mu a kɔfa ɛhaw ɛde abrɛ wo ɛtɔ da wonim sɛ wodi fruits ɛnso fruits ni bi wɔ hɔ a control price na de ba market nti ye ball spray ansa na de ba sure because ye say price aba ade no so anyina wie ne ye tigu ho ne ye ball spray ne de ba say de be nya bo kwaduru nyina na ho abre enso wudi ye no munsuo na te se bunu enso da se ne dia konimu dana de onhu e kira asem eti ni padom na edidi enom ehomea dana odi ye no anya ne hwe nanso so eda ho twen no sure na nunti ye say Faith Homeopathic Clinic oba a holistic approach ka se bibi a holistic approach a eduro kakra ye huru ni paduam kakra ye show nuane die no de odi wi a de obeye kakra se de be ya saa awuduro ya ye de afa aduane duam ye pesticides weedicides any additives flavors on say nneoma bi ye wa colors kra different aduane mu no kra aha ni nyina ye de ni de na edio unim say me call Brazil and me who say 2017 na me who say yeah before nkwa na de aduane de na edie okwa aprofo no a omo de aduane no the nutritional composition aduane no na ewo mu no already di it is a person so te a apart from say onu moduro no aduane bi onim say man ye kese bia na oni say aduane no so didi along the line na support the person onya ye krom ha de ye de aha ye de na edi oh joint bia be pi wa pa nko ho da ya edo ye de ni de na ne dada na ekuye to ba Faith Homeopathic Clinic ye hwehwe sa nyoma we nya na ya chewo futu e be boduru ba bi Yesu sa ya de no o se konko ye biom na de che sa ama na che se ya de bi ho na ye sawie na ya ma clinical advisor ubetimi akoye biom ama ya de no e be ba no wo ha enu ti no fa number we brakumase ahenema kokobin 18 ho ona ase atatai o hwa e ko na aba hwe adanse dia epie soja panyini a oba na oti hwichem ena wasori anante wow mesro obi an menses a block for 3 months ye gusu ye ya resanho duma detoxify system ya akuponcha na tata aba menstruation ne bae wow mesro uyo ba na wo hwe uti bra Faith Homeopathic Clinic ne yemo enyo ma papi ne betimi aye enti ablo wa pomoden ama na wie peye mesro enfa nko chinchini anko brenko sorosoro ne oma yenim yade suban eni enim na chiwade bra ne enye bre hwehwe ni paduanim uni padua nyina nyame awo ya yenim ni nyina de yare ahase kra e develop enyam pie no ye wa fidi etimi hu wow ye wa fidi etimi hu ye detect yare no at the nerve ending stage
na ya kyerɛw ten no ya de na kasa nyantu ni kosu ya nwie ye no say ya bacteria say ya fungi say ya parasite onyan moa no ho say obeha no na ye di kan hu no ne etu na ya ma ne moa no ho entempa umpere upede powerful enu ti na ya adanse a ekoso no nana enya asem keto na say faith ye mpe enioma a ye bebo sa adanse ni nso ha na ka bebrebe videos ne bebrebe na ya na ya respecting for privacy so bu no e panyini timi fa na ade meto badwam sa aha enu ti na faith homeopathy unti se e do bi video na se audio lebi enu ti bra adanse ne de abuso se ya wo be ma o me masama kofom bibia ayare se bia wo hia bia no e wo faith homeopathy clinic a etwen wo na se etatai wo fu ahye to de bia te se mframa pa gina wo fum wo what me gire to still na eba ama o confidence crowd de kobadwam no akofom wa dwene ho a wonte ase fabra faith homeopathic clinic na yetumi emwa wa wanya problem bi ama enkabon ya se eba wanum no bra e fe bi gut flora se ho touch ma etim de mframa be ginja wiem amfa oto asabi na efa wanum mesre wo ba e be ma onua be boa wa e be yini nyina kama se de be ya enkofa nim gwase bia sa ne ma no so badwamu pa wa fa ho a kodwumadi kese bia se na koyiwa bo ho na koyiwa bo ho kofa nim gwase kese Ediaba. And Dr. Bismarck Yarinti Mbeso Beka Sepi. Entina Mashada Ayesa. And your number Ebeso so tima me phone number no entuja. Yeah. 0244 58 3859 0244 58 3859 Now say your Tigolano 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Won say make us Dr. Bekwa ehun fa no enya yare bia won say nipadua we opa wona wo ye nuro no but the so dey nipadua na emfa nye no o say yare punish or be punish to the bi etimi hwe nipa sa na ya nkasa ye deprive ye ho ebi na Dr. Bismarck o ya workaholic and why adwuma na o say o yare kra na o timi de be adwuma so enu tinu so wutie a me say baby a wo bia se wapomode ne unipadua ne gina yi a yade enka wonto ho we ka wonto ho no e kire unipadua ne pempenso a edru enu ti fabra faith homeopathic clinic ansana yare be ka wato ho de nyame aye nana enya asem kito wo ansana beto se yare aka obi ato ho no na nipa no ayehwe ha ache anya sa wo yade damu mpo no utim de kwa adwuma yes utim de kwa adwuma enu ti no fa numbers ne bra kumase ahnema kokobin 18 wo nkran ko Santa Maria Abuya Junction ko Foribia ya Laundry Managers Road Poly Junction ho no ma wo friend saying Laundry Managers Road ewo ko Foribia Laundry Managers Road ko Foribia ho na bogosofo nyina anko old aseda boga abonsa no echi na yare bia ha obia no ye betene te ediama Dr. Bismarck Krobea Asante etini esi enron kitenkete do hotu enron kitenkete so abibia adanse na ekese se de reverend aka no enron kitenkete no wo ho a yare no kra na abobo ba isi ano de to be on YouTube bia hu sa edo ya emi boosters na bi ni ti ene friend enron kitenkete no we 4-3 bi di Google katrama no ano no ya fansuo nom mentasuo ne nko ni padua ne ya subnimela no fem ne ren padua nim be ya ren hye bia no e kwa kutuna se e dia ba nti so tie for amuntie ye oba bibiara wo tie nka free bia no so you say what the chronic condition yare na ya kran no wo de akina no ade afa no osakra de wo ba fit to me particularly ka tene te so tin ka se wo fumu ahyehye didi na ya ya wo aye tan etisi wo achinim wo chika se mu tutu wo de akwahya bayifo da bia nya bayifo yare so bra ye screen no mo wodru ye wo no ho no se de me de ba kwa be ye fra de bi not vomica ye dro bi ye de ma wo de wo so wo sa no e ba ye 20 years ni a nana
within seconds saa discomfort na feeling nyina wo yefno na de bia se gas abegina mu yin from abone akora bi benwa de bia na de ahya akora no so na ye wo papa ye na yi san from no ni nyina ye tuo betwa obi wo horse me de me typhoid no ye ba ye akora na masabi me kasakasa afama adwunu mama me ye me he ni nyina no ba fa to me party clinic sabi obi amodua obi anya hwe ye do ba fa mfidiem e screen ni hu se typhoid nko a ye de ho aduro beka e be kwa ema bio on se prostate no ye du catheter asem ye de catheter tum last 2 weeks papa bi bai oba na catheter dan be mem papa ni fie no ordinam 60 something last 2 weeks last 2 weeks this week ya Monday na Tuesday papa ni bai catheter na yi wow also no ya sha say man medication also no wo fie onu no mu na o tin kasa ase ade na tweba to onu no som kura awusu ni sei osuma awusu ni sei na eyato aka ni nsem Johnson na sha say bank kete de ti ya sha ni catheter na Johnson no say makura ti ya bai be gina na ya say kapu aji say omo poncha na omo twe Johnson edigu adim asana na hoato no so ba Faith Homeopathic Clinic no ya man no Johnson na efa tube mugu rubber bi mu no they say aye YouTube na ye dey everyone we kire adanse a ekoso mo bi nkan kire tumika na fabra o dey fa number no na ye asutie na free MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 and the Tigo line is here 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Kumasi Asantase ahenwa kokobi etimo echeyambo Saturday si edi dwuma Sunday nkwa na enya dwuma obi bia on for free screening nso no Krobea ekoso screening dey enya ye enkan say o ye new patient na o ma hoda kra na any screening kra dey o ye double o ye free that and say new patient ye no double ma take advantage no be screening body no aduane a wadi akọ yem nyina no ye ni toxic na efiri nyina efiri pedi anim na bibia anya kama Monica sa empanyufo me da mo ase ebro awiai adokotafo animdifo akukuda mienu ene free Faith Homeopathic Clinic ono mo aba besom onue wutie nimde no a ode abreye ena awiai no a ano ohye de aka eye wanamuntu a obeba na wonim panini behia na oni aboa wa ye hwehwemu na baabi achemato ne wobia no we free ho aha ye 102.9 aha ye Otec Asem Beba Dabi wasugusu awutie ba fidie na hada meba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hiam yie esne bibia entimi manom pafie ha she oye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo
na ye se nansanya na wo complain wa poso usisi any ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia na ye twi na memene we dia twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum obi benya wo na firi yade na apomuden so yensia nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mumpe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa me ka kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anumero mehu wo bifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers
hands free any phone accessory bia so winya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se Chrome had dear when he had the pahine no se me motia kwantem na me ho preme oh Kumasi had dear adesheman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne gate 2 e die nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me gime Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo moduma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches maako enwotwe e na wo manya eye 3 mobilization centers enso so aka e ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yish, Womo AAB, Omo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekabi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanudia yadeba abaya juma yefua omojo marketia efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a jomushe no pa. Neme wo mweche akwanwe. Omo headquarters no was such a Dumasi. Omo ben Ejano. Ejiranso omo main station. Omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafono ena edinshe animu. Angraga onion market no omo ben no pepepe. Abuabo omo aswanse kwano so hwa. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edijai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 0501682737 ana 0501617924 such a Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Ebusioni bibi na nsemu odi ananka kosia na disua anya crowd na so radia ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god mebei or receipt brofose akono ebi a obabi huma sua kofon na opese osua huma ana okinkan hu na de ya ni nyina air frames bookshop and stationeries had the books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash e de kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma obani sua de na bibi antumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks, pens and pencils, Natara, Big and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries, Nina Buaho, Omadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Jikeke, Izan say, O my Bian Punto, Agent Home Siaso, Upebia Tuabra, Yadema for 4 Aquadan and Po, or your Bonfo Kalata, Faobedoye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Temuha, Anywhere Clinic, Abrun Sanim, Roma Hill, Asamana Mike, Odo Tobri Bank at Yuanumpe, Fresio, 055-8474-607. Frames, bookshop, and stationaries. Books in your headquarters. Hey, said the Dr. Foku, wa wosun wampa. E basi ya dinu bunenu hini. Esa ya ready a doctor idie. Wajini di ampapa. Eh no bru ane di ane je wakasakasa. Ofa kwanku mese. Said the wushia wobi na waton samun 10 time. Ono mu George we anase. Obi a wada no didi wonem. Obi a wada no obi na beda enemu a. Mesra ya kanfu Dr. Foku heba clinic fama no. Na Dr. Foku de wona beka no asema kire me. Papa de si enim na daada. Obi a pesa esichire anase syphilis gonorrhea awo sem kura ye dina ye say onde de yaka ne yam kota papa ebe ye ntentente mama ne saka ne de kura. Eh wofa asem wonwa me ko hu ye Dr. Foku aso ye ne se. Maami bia woda hwima ye dina ba na wanya stroke Dr. Foku akofa emu ba bia ba wonante soa. Maami na asori agina ho wonante a wokure obi a ne to asintini ye ne ya ne kotodwe ana afenso obi a ne sisi de Dr. Foku boy se wa menante so bia wonu na pese woda dem. Ene se sika de ye ntimi nko ho sika kese. Oh fejaye na Dr. Foku enim ne dada ne de sika bi ekura wo bia wo de kwa Dr. be show no ma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a oba
ayaresabea hɔ no mu a ɛka bia wobɛbɔ bia Ghana card no bɛfa mu fa na wo nso atua fa na wo mpɛwei na wopɛ deɛ ne montwɛn me na menkɔ frɛfrɛ ayarefoɔ nyinaa mmra firi sɛ yɛntena se ɛma yadeɛ nkuɛ berɛ a Dr. Fokue wɔ ɔfa twɛn na wokɔ no wobibisa ne nɔmba a wode ama no 0242155935 ɛne ɛkae sɛ Dr. Fokue wɔ pakyi number 1 wofo kae a wo so bɛsi wɔ China Mall bridge ne so hɔ no mo a wɔyɛ adwuma firi kwasiada ɛde kɔpem fiada Adolfonom October ɛyɛ bosomi ehwehwɛ ɔbaa bia no fomo sɛ dwua bia kɔhyɛ baabi ana ɛyɛ pink month World Health Organization eyi bosomi na si hɔ sɛ saa bosomi ne deɛ ɔbaa bia mananya wade hia na apɔmɔden dwuma yɛni ɛhyehyɛ no fomo fama wo sɛ deda yɛyɛ afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabea yɛhwehwɛ mmaa no fomo on the 14th of October 2025 anopa no nwɔtwe kosi anwumre no 9 ɛda no ɛyɛ benada 14th October 2025 anopa no nwɔtwe kosi anwumre no 9 ɛda no nso yɛbɛhwɛ obiara dwonso mu yɛsa hwɛ asikyerɛ dodo a ɛwɔ wo mogya mu mekyerɛ wo sugar level wɔnyinaa wobɛtua 50 Ghana cedis pɛ enti hwɛ no nso na fa ho gye dwumadie no mu by Grace Hospital ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a DBA ni amienkasa 0244 97 68 05 yɛbɛhwɛ w'anim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo yadamase yakoya. Yasa babio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadi no edna wasugusua. Ena wiei utie yei. Ena wiei oheye live. And so ewo Facebook, YouTube, and a TikTok. And nay ya no asaka ya shenenso. Ababa way udide brighter. Oba brighter oye wajuma ewo kejitia. Ene wenya feko edi aka unfie ho. Udino honam se brighter. Na wa wo ba free ye se ene eye wa wodai osire nyankopon ni nhira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa hosan se brighter and also God bless you very much se ne wodi wa wodai nyankopon entutu anamo emfansie happy birthday afei Philippa Mafo ene udin onso ye disuani ewo Simonicus SHS ewo Asante Mampo ene wanya afeko Philippa edi aka wo mfia ho na wo maame Madam Faustina ntwi ene unuanom se ne ye wa wodai o we show happy birthday sire nyankopon ne nkwa husan ne nimdie mu entumu se nkoso antoso ne ntutu anamonsi yi oba pa afichiapa. God bless you. Afia Safua ene udin oba afia wona wo ye CEO Emma Safua collection ewo inche ene afia Safua wenya feko ediaka onfie. You are +1 today na ene pa kwesi ya wono ECG inche branch ena se Michael marketing department osi ene eye wa wodai afia osire nyankopon ni nhira ne nkwa husan na ho bambo ene ni nimde se nkoso antoso. Happy birthday to you. Erica Entry ene udin oya adwuma ewo adansemam dompase na sabre ya ye kasei wo ye health worker Erica Entry ene udin na wanya afeko ene ede aka won fie ho abena firi ye se ne eye wa wodai ono nso sere nkwa husan nyankopon na ho bambo ninim de ene nanamontuo pa se nkoso antutu anamon sunsie. Happy birthday to you Erica. God bless you. Sister Juliana Owusu Echan ene udin Kenya ase na obadwuli onso wo nene wenya afekwa kan wo fie ho. Happy birthday to you Sister Julie. Nyankopon hyira wo akosabrempon se wo sere nkwa husan de mawo de ahodin wom
no ntutu anamonsi yemwa say wudi wa wodane. God bless you and a happy birthday to you. Oba pejule. Awiai medana na bi heba ase. Chese ye kan na na bi fota ye tipa wodomo boa ye. Onom na akofa na bi go heba mixture. Ene na bi go heba capsules no e de aba. Impremple ya ye ka say di akwanya no aba ma wo. Sese uyo obi a enemu yade pa na etete wo a. Wo betutu anamawo na wakọ baabi a eton nro bia wo ba misty heba unique heba ne tena tete ba nyina no a na na bi aduro yi wo benya bi nanum asem wode ewom ne se woto na na bi aduro yi a topa ye ne hyensuo ne ho na odi nsuo no be memene topa ye no eno be boa na nemu yade bi a tena wo so ache etete wo na ma wuni anigye no ebe ye firi wa ma hwataw wo ye obi adabia onipaduam so ye oya wonsabu maker say enye kopena na bigo heba mixture ene ne capsule so ibi na de no nom na beboa na na bi number eye 0546 sorry 0549 999253 0549 999253 awia ya Bolivia Enterprises so kumazi so fulai alignment oni multi home no eni die nimhwe meka yade nti nipa ni ahoto ewo Ghana mai mu na wonom de odinuane mu ahodinuo ene san yade efiri nipa so aduane a wode aba eya ahodinuo na ahyemu matontwom ne the future life smart food na sa aduane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids dum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma otewo twede brana be kire wo yade no sane atie mu maye yemma aduane aduro bi na kodi na nyu ahoto won number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 ena abapamo the biggest online shop in Ghana. Ye kan amanfo DCV wache. O pa de ato o de opeso tena ofie baabi a wo mamu bia na nka oda. Nanso ye de bebra na de fontan tan bi ene ye de abra da ne aso de abra. Se nipa nim sa de wunim de kira kwan. Hwe me kira the most trusted and credible online shop e wo Ghana ha. Eno na me kan kira eno na ya nhwehwemu ahunu. Said the wobe or dano, a yesa pape penny a day bro, no libilibi, no labalaba, and only abapa more. The biggest online shop in Ghana. Say ye kasa say, far phone no, say ye iPhone and Android phone, ko Play Store and ko App Store. Na kobo abapa more, shim, na seche, eba ya via download, and say get, na download the to phone neso na fe wudi ewuram na ewuramu a ubehu nneoma wa hapapa de nipa hia won dada sitrim bia abapa mo photo bi yeah I'm telling you abapa ne ye ABAPA ena mall ne ye MALL odade ye wo pe entade a ye hye bi wo ho nneoma ye di nua na aye ebi wo ho nneoma ye use wo kitchen ni nyina bi wo ho nneoma ye use wo ye dem name them dear na wa winya hwesa abapa portable washing machine edisi nioma yo eye 399 Ghana cedi enu 4 million kra omo nioma ne ye papa na ne boy sen fo uni phone na o de be download the app na you got no problem guy you number we jena free kan de wo pe ye mo ne bo nkyere o tuaka ne yemfa wa de emre eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 unya fresh akuma we ya I assure you sadie bia wu hia na wu hia de ye papa no abapa mo for the bebro ena asasu heba center ye wonua me bo asasu fo din se yia na mani age kire se kubi heba powder na wo de aba no eya bedom mema wo ye bema na wutie mi a waduro na mi bodin yo kubi heba powder adwumaden a ya yonti na yenya daje ema ye nipadua nti kwabna ne hwe bema ye wiase anigi a ye benya awade mu nyina se ye befu obi baba to ye ho so ye behwe no ye ne bewo ni aka se ye ne akamfo ekura de ye masa ye ma ne dia wo chafa ye de aha
se beya wo benya no aye ne ho adwuma yie na so ho ato wo de be exercise unsu prostrate me ka se unsu drusni animu a enkoye amohwe omohwe adabirijo hwe na ohunimu tutue ebini kosua da bia wo yire na ne bu afu untumi ma ne ho ntono bema wodie wo ba bia ju sika dia na da ko wanya no a wonue sheda service ni ye wo kwa wonte hu jai wate ase me ka no kure pa na dia kyerɛw enso wokoto to chana fo nu bi na wodi akwa kokun ho adan na me ka kubi heba powder ho asɛm de kyerɛw na ate ho mentna ho wate me ye ba ma ni bi nti mi peminu anu mema yie kyerɛ sɛ duru ho a wusi mema nyina na mu kubi heba powder me so de pekube nsuo nasa powder we bi gum na wo de kanum nanom me se kanum nanom wunya nsuo de a sabi gum kanum nanom koko kura na wudi a sabi gum kanum nanom wutumi kura sabi gu anum na wawe ba bia nsuo bia ni ho no me se sabi gu anum na we na wo de o match a wanya no fako face what ase fako face na hwade oba na ni begese ya kan nipa wode sa kubi heba pa da ba wo ye sofo papa ni waduro papa ne no manie je na frɛ no sisi ya ba bia wo bia frɛ no ne no ma ne ye 0244 166 0602 0244 166 602 and 0243 50 5775 oba Otec 1029 na ohwehwe Asem Beba Dabi before office ohwehwe jataba ubenya kubi heba pa da bi ato oba posa heba misty heba ene blessed requa omunsu womrum ebi ho na papa ya meka na semo a waye sa kubi heba pa da papa ni waduro wono yade a ne ho den yade a no hye na afoforo ni ntumi nsa no eno no ye ho adwuma me ne wo ka se wanya asikiri yade na wako enko papa no se fabra obehwewo wakoti nemu yade bi wako a obema nyina afonfon kabone aba ho nsuo bi egu no enye obesa ma wo suroku yade de watofom ana akokram yade cancer ene ehawo bema wo prostate no ayekese kidney ana se sebe o pawo ene ema asasu heba center na ankasa e wotafo ma 4 months station hono nachi ena asasu heba center de wo enti frɛ sofo asamwa na omoa wate na kubi heba pa da den so de e de me kanfo ama se kubensuoro unya kubensuoro a o de sagum wo de wo ho eden kura no a bema kubi heba pa da no bi mel ebia na bibi besi chimato bi beba enclaim free wo kura ansa na ba ma de ye nijia no de ebiem o de kana minti edi ebiem eja kwa me di ebiem asa o ko fo bi bato ho so ne papa gina nche mi a mehwe no eno ye baako akanfo de na America waje na wie no one ne bewo enkra ne ye ne dia osidan yo den yo wo na be yi chop money mo ne ade ni nyina ho ne kakra bi a emu ani je enti oba ya memfa nka me okunu ate ya ni je na no aro no oba otaje ja ne homa ni kunu sei no da bia efie ho ede aware ni mu ye de enefie he fatata ukunu oboy no fatata no ebe ma sa de na yafu he mpre dodo sei na ma he kura na frɛ na da bia mema ye ni an ye frɛ to da bia mo frɛ mema na ni je ono ate ho ananka aye wayi na wayi grow fine herbal tonic eno nso aduro wei adanse e wo ho so obakumasia makom runabout a ye ben Bank of Africa no e ho na digital herbal wo omo na aye sa aduro wei grow fine e de aba hwe wo da ho ahomache a eye a wo taate anopa wo kwa a wo taate ka ni twam na abete so opai grow fine yo dende mana moto na kogina ka no na kotobi
ana wo mpotemo ho drugstore pharmacy over the counter herbal shop baby ben wo bia ni wuram na ka se wo pe grow fine herbal tonic se wunya se aduro we bi na so no ma aduro ne ye pa se obu obi a wonyare a e ma the necessary vitamins ni padua ni hia now the ye wadwuma e na wo yare na so onum se aduro we bi ma hoto ntem e na bo ho ban free yade ahodo ho na muntie de nanum ato a ontumi ne die oni padua mu nsa wonan etumi ye utitriti dura na dua wontumi na wasan asori anopa no na oni padua mu nyina ye wo ya hwe no num grow fine wate ebe yi sa problem na free wa ma yeah afi wo ba wo nsabuo mu nye obi ho no a ne de ne ba 1 day pe na twa 2 days ema bio enya de pa obi de ne twa emakora obi de ne ba baboro so obi nso de ne ba ye ne ya wunya grow fine herbal tonic no ma case cruise wawie your number is 0244 59 6532 0244 59 65 32 adofo sasemi na sebe opanyini kwame abam edini se awuo nenam so ene krodi kro nana kwambudu edi owura yachi abafia ha nana de na no asemu etia se wo ba no abeka kire kwame abamu abusua se na anu ayeyi ni wonpe basabasa ye woni krom wonkɔhwe a krachi nanim ani achi hantwo ya ne bag kura no wasan ba ho na ofre na busua se moma krachi ne nkɔ mi hia no krom a wa firi ho no opese woka ema nipa nyina atie se krachi no waba Otec hei krachi no ema ni nsini krom ho bio enye de waye sa krachi we no obetumi ayi obi de chen so sa enipa mienu no otwitwa awo no mu wuyi owura yi dwojo to nchen a ba konso wo ho a wo bie no na omo kwa akohwehwe no ewo wira mu ho no omo amfa se kan ya anko enye tu obi no omo de koye papa ye ma edibo jem ewo jade enu bi no omo de koye no omo de ko huhu akoye ho keke kaba this time ka mo chianya no kama so ma anya ne saa opa asumdwe baba bi aduro ne de wo hunu se de ekɔ ne nye ti wo hia owura se wo hwe papa yi a wo twitwa do no a ho na se mo emobɔ na wo huna na se mbe ya omobɔ ba bi o mo twitwa no se wo hwe sekan no anum no a ehu committee ni emabu no ewo krom ho no se wutietie wo ma no a se na nkanya mpanyimfo na oba mu pa aka so ompese wo mbeye krachi ne bibia so nka mabunu ndia na nka omonye wo madwen so mbeja no oh dia wo kan de no kre if say me wo krom kra no menya course na omo kekase anko mpese omo de omo nsa eka no if say wo hwe dwuma branch ni dia na ani enyan oh tina say nye peni a owo ho a hwe say omunja ya anka boys de de ekwan bi so no ombetumi ama bone esi o na wo ye committee ni wo ho se nu bone wi no wono kra che ne kofa ba na ye woni base bi e wo ho a wono tumi nya bie kokoto di ko num di sa bone no de mekan se kwam ji wona nheda anye kuro kese base bia nheda ni ho a wi fo no beka sa ha ye base a ye wo wi base ho okay na mom nkron ketwa na ebemben no e ho no aye omunya bi efri ena kwame ji wona nye sa kwame abam ne nipa baaku mienu bi omo ka ne ho a anka boys omo krom sa ne ma yo mu nimye it is awi nipo de krom obi nhede ni omo kofa fi baabi ansana okoto baabi ansana watumi e de aba kwame ji wa aba benum enti akwa wei kwhye bedi sa ankwase asemi mudi mani sese mu a ebi nso da so hye wo ho ana sese die ye di ye ni sese mu a metumi aka se bia nipa baako eno kwa no nanse mentan hu ene te ne yete mentan hu but ono no woni de on say group we for say de omo gang ni sitie no aha e gang to film na say omo aba form kakra omo jai sa ene amaniama no ina okay abigwa for bebam oba de chame bra baby a committee ni ewe na ewia Benedict Grandpa mehu osena na me wo ho awia mechi ofri ho
na mehwɛ wo nso wate Margarito GH ɔsena na Krobea ne wafutu a ɔde maaye da ne da wo nsɛm ayɛ a woka wo afidie so no ɛhyɛ yɛ nkran Nyankopɔn enhyira wo mia me nua ba Esther Safo akyerɛ ɛna wo ni Bookshop me nua ba no Bookshop mechia mo wae mechia mo ɔsena na Krobea me nso me wɔ ha mehwɛ wo ho te sɛ onu adwuma yɛfo nyinaa yɛ nyinaa yɛ ho ɔden me nua ba ya ma mente wo nka Flex Chei grandpa amakom ɛna ɔsena na Krobea Facebook access no minyo for the past week and it's paying me amuchatum yam say chimatobi ba ye ho adwuma why grandpa bibia be ye kama why bibia be ye kama na kwame abamo asemo a mo kan dia na esese krach no omo san achi ne bio ese posifo no omo san achi ne bio because wanya de Emma who call your uncle Bema said, Aden, Adentina, oh, yes, sir. One bamful, and was say Dr. Pabo Bokai, or say Asem Wo, and Krobea Asem Wo. And another word doing so neck can was say, Kwame Abam necessary pussy for the Sanchini Bio. But when him, Asemi by no, Possi near Asemi, Udiachri, Jatabanena Casa, ewo of ewo home. On the pussy for no, or more Meraden say yet. Untumi mfiti prekope nkasa wo public ono na no asem ne se onmo koye clinical examination of the man report we ba ye ne se krach no wabodam na dwene mu kano opanyini munim se abusua no dikro munim se abusua no de kwame abami akọ adwene mu omo hwa adwene mu akọji nura mane pen munim bibisa ewo Kwame Nchikru Krobea me de metuna kan say me metetin say o say no hu mfanti o mko fa doctor ma o bon pane aye hejeje na o bon pane ma hejede akofom na ma munim say o mo da akoba bia o ma kwhwe na aduma ha no heja shase say ba no krompanyimfo mantumi anka nkyere na busua say ebi amomfa ne nkopantan bi psychiatric hospital bi na bia onkoje ayaresa eno anse abebo npa ne no mogya na amane nam ho mo anka hwe ankyere busua obi no ja anka bibia ankyere busua fo no okay awa de achi ame first comment me mawo simenum okay yo Accra yenche ye tiefo nyina se sa enipa bi sei no ya na omo ho ahomete according to the CID wodi asem na chi ka no senka wokum papa yi kura no a ngebe ye free efri sebe wo wadwene mu hawo ena senka wo mo so kokun no so ne yehu ne awokun no so de a enye free kaban ne obika wakunipa sa amra we yada wo man mu dada yehu bibi a ye ya fa ho hwe wonu atwetwa nipa sei ama wo mo kwache no kura wasan atwetwa wo mo nesenka wo mu kunu a ono de ne de ya ja ne free na wo mu so kunu a enka ono de enkamra bedi no enipa bi sei sa woni wo mo wo kuro mu a hu papa enti mene wo odukuro yi eya adwen papa wa anamo a watue na nyame nhyirawo se watu sa anamo we enti na wo wi a kamesusu ama se ya afa so se wo se wo hia ne kromo bi o si ho na se bibisi a oni aposifo ani kromo hofo ani na busuafo no mo obi a mebusa wo hwe wo wi a memesusu se wo ye pani ndi mesusu senka fasa aka o kasa no ho sebe ya because esi e nyame fasa ama oba kurom ho na bia emrante ani bidi na omo sa kwekeka no na omu gya ne kwan a de beba ne se kurom ho hene betro na no asem wono so na de ne ba ya mo se na adwen mu ka no ntimo gya na ma na ba no de ba asem na o metro bi o enti kachire wo wi a media masusu ama o se wo pese wo ka obeka wo nkan so kra wo de manu ngo otirim na ada na ewura mu ho na bra wo mo chi no no na nke wo se na na free ho ntem na na che wo ho na ye pani o che wo ho aha ti no se
so on the di dom wani me ekope no omo chi no wie ye no ya chi na wie ene ye me ko enti mo fa ne mra odikai so no me ko mo fa ne mra dika na no asem obetro no ne se oh ampa ye ko ye no ye ko hu no kra no otwa akwa ba akotirim enti ebra otwa ne tirim no na wo se me dukuro no me tumirika de ne ba enti me hu ne esi ye bio di haya no otro na no azem kwesi ye me di si ada mo asipi tutu okra ta atro me da mo asibe bre na nka na ne na no ano no na mama sa hwe se munyai ama omajai enti oba de ade opese o kire se na nka ese kwame abam na na free home yekuna na o menka se o free home yekuna menka enka sa anhema na bi se de wo kai de me se na ko se o free ho de be si de se nka na kira o free wonye dai de bi wo ye pani ani bra ba o free wa se nka be ku kwame abam na so na aha endi papa we se na me na nku no pa kama papa wote ase papa we ne branso yi enka wonte ase enka okọ eni si wono so ka bi hwa ankenye se ne papa na man nsa so enye yi akoe wo man nsa so a ni mienu nyina ye yi enti na me ke na firi wontem bi kura ne nsa no anka ode ye saa no ka bi betimi asisa be ya wochena onye se onti se nka ne no se obi ebubu amanfo ene na minim so magya ya because me minim akwa bi ofiri Nigeria ba ya na ne ho odin pa wo ya abere hwan yo so mu anu wabu aposifo be che ne ko ba kom yenu afa ebire bi du ya oba ya no ne nsa no o maso a eduru anie ntimi nko so na afase kan afa na mampo na bono eyam so omo de panie minim de omo ye no enso oba ya ntimi antotwade ebio so no enti we de se muja ne sa so woni timamufo metena na adwi mu nye wonu kum bi dia free obi kunu ana obi bone dia ye case dia e de na besie enti mesre sa mra we na da ho ache ye hwe ne ye nya ho bribi enti dukuro me da ase e wo anamo a watuo no de asie ne de asie wie na wo sanka free wuram ho ntem na nso wa mfiri wo wa ma wo mo de na ba fie asan akɔhwe ne yade ama na kwa enye hwe se usi kromo mo nsi wo bio enti se dia me kan no opa afa so se wo si wona BBC a ma omo mfre ni bio na afa krom ho mrante no mo amonye body guys e wo kwan na no se oba krom anana se mamu mane mo ho na nanka ase mo no munku no ba mamu mane ma ho enti ene kwan a mo be fa so a mo mane makuro mu no monye se be ya wo makuro mu bio me da se ai oba de achia me afutuo we dey chattes afutuo pa na wo me se eje asem na me dey ahye wo mo nsa o se esi amanfo se krom na mema ni ho na emema ni ho na adatu atodom no ho de omunyina ye Roman sofo na sa na amanfo keka o se kro bi wo ha ye hu se be ma wo so BBC na mema no abo yitina me se wo mo tete kro na no so wo yi ni ti wo ha mo mani nwurem okay se de ombe ye na obe sign de o man ni me da se awiai momma yanum nsu papa baabi a wo bia no se ubetu nsu a eya tunsu papa na ensu papa no ho na etuo eye Volta Drill Limited for na etuo se ya me ne wo ka say die onuada sanie Ghana hey die no doubt baabi a wo fie ne wo asase su bia wo Ghana asase su no se wo ni Volta Drill fo nya twaka odom be kwa akutu nsu ama wo enya nsuo ni nsuo ni die Volta Drill Limited for tuo kire se no na ye papa onum wa nimdifo onum wo mfidie enti sene ya wasase ne tie bia ne ye bedwam ye be kwa asase ya anase ne atwensu papa ne ye de amawo wa man kwanchefo bia betu ama problem abamu a mesrew frɛ ye ni emesiesie nye na enye yensa no mfama wate wo ba kumase ahodwo da aban a ye main office wo ho sunwan tachi man ne doma nyina anzo ye wo ho ye number eye 0244 299520 0244 29 95 20 and 0266 43 2210 0266 43 22 10 unya fresa homa we ya Volta Drill for ya beje so na ye ne wakasa na yaka ni nyina nso eska ye nkote aduro mra eno ani ahahan
nso wo wiram wo se sika ho asɛm wa ne ɛka hwɛ de obetumi ahwɛ wo sika asɛm so yi ama wo ɔno ɛne wo bambɔfoɔ wo de mo hwɛ wo bank bebrebe gugugu ye fraud wa amanfo ye ya amanfo wo hu amanfo afa ho awuwu amanfo sika ɛhyehye ye ba bia ya de di bia kwa akoduru se nke binum kura yihia Dr. Dawudu a enko mo anso awuwu wo ho ebi pressure na no ba ku bia wo di adanse se na Krobea wo na aka Dr. Dawudu ho asɛm na nka bank fo di misika dwane pressure ba na me yawu enso doctor ne bo ame Shadrach Jacopo nhyira mo wate in fact mo badwuma wo we na kyerɛ me sɛ mo asɛm a ya amoka sɛ Yesu wɔ hɔ a Peter Mompa ye no ɛyɛ saa ne teɛ sɛ Dr. Dawud wɔ hɔ a ada na wo ko chinjina ha ho wabra wo benya wa hotɔ na ankasa adanse no wɔ hɔ what aseɛ entie ne ɛkyerɛ ye kwan ne na ye nyinaa ye mfa ye ne nkyerɛ ɛtwo so krapa meda se akra mamenkyia wahwɛfo ne watiefo nyinaa na membo mabaso adwuma pa muguzu amobɔ akra ya na ensem bi wɔ hɔ a ɛto a wodwen ho a wo hu ba bi a wo de kosi onso a wonni boafo bi a wo boa na sɛdeɛ modwumadie ne production team mo boa no nyame ma mo nkwatenten ne ahoɔden ami na modwumadie nkoso a entre ami na nhyiramra ami doctor so wakyerɛ obi a ya jenesu ebru nana on say last week doctor by sure one yetiefo be di nkomo efa pomuden wo da wo ba hospital na o kan se wo de aduro bi aba apagya pro max akra man bi a oba Tuesday ya benade twamwi o se watena Germany ne watena Germany achepa German burger na nimfie no be 77 years wabaga na se de aduro no kuntru hwea ne nchia na eko obe home de besi bia no nyame ninim sure o se onuma bibidro da onuma bibidro da man na num asemu na last week say na wotie o se otie mudwumedie pa wow say na wotie Dr. Dawud otie na no se da bi ono so 77 no at least mayo ana otimu se ne fe si mayo ana abare nso de obua o latogifo no se na yire free on ware bi no no ahwe nso anema nkoyie ma no ene yese de atwere ne ka se Solomon bre o yare ya ne yekofa obaba e ma ne hwe ne mpuku a ne ho to no papa ne se doctor mitie na bibi ka me se me nko doctor no ho enti Tuesday ya na mine buy na unim te se de Dr. Dawud ka se edro no de aba no ma wo mro atre mienu bara atre ba ko pesei ena Dr. Sama amai no na nei me se ene ahomache wa ma doctor na wow ebina de twam ya o wow o ka kire doctor se nimfie na wadi na ye ne ya pa akra o si mfie na ye ne ya so wotumu se nyame ma nipa mfie aduoso ono 7 years abeka na se bibia betimi asi na se te se o ya branch ya pa ka Dr. Dawud de ma nani age watiase o se ade we doctor me hu bia che nana menjia bibidro ni papa no nana o se doctor uni me da me nso me nim nana Krobea ni me ba metie ne dwumedie na saada no me nim de ka me ma yes me ba papa ne say ahone aba mu no nana eja betua to o so she da ko so hwe enu ano na in fact empaso nkomode ye fancy wa ede my na kasama me say wa Fred doctor o shase ahomachi o ene doctor ye wo ye your friend say consultation no ni nyina na papa na efre o doctor anyame nshira wate na medi hu adanse ye besre ye papa no ma 8 years abri be mani gie ba ko e wasase super se sika wo ho ana sika ni ho ye o memasem sika ne de nyame ma obi afan wa anya bi a ba sebi wo sika na sebi o hu ni ho a akire nsem dɔɔso esikafo bebre sebi ebi adane sebi o akɔrensafo because of sade ne nti
obi woni bibidi ba ne beba nya adwuma oba woni ne da ne dru time bia na no kasa kire ne so ono ane yemba Dawood Eba Hospital say baby a wuti Otec FM bia no nyame adom adwo da ekọ na na tiefo nhye ne nsuo free Monday ko chena doctor eye adwuma but wo de wo betimi aba free jo da ekọ oba ma wu mfie du ebe peja ewu mfie du mienu akra ebe peja edro na no ohie o sure maybe say doctor say me je kakra bi ede hwade o de behwe akra ehu hia say be ya metimedi hu adanse yi yeah na me wie dem baby say doctor say doctor edro de onyini say bibi frem kakra bi onana ne bi say ya bibi dro o say e bibi dro kan wow nana ye wo bibi dro ho a abrofo no say nana o ma deceive ye yeah Mama father Dr. Dawood number ne ma. Okay. Me pa cho baby a wutie bia Fred doctor ye ka say 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Oh yeah be mana wutie daddy Epeja na Dr. Dawood aba no. Wama wa so ya tere ba ku. Wow. Mimi de enya tere ba ku no de ma kakra bi. Na me amitumi hu se. Asem ama ne kan se ye na ya se wanyini no. What ya se? What ya se? Na mema ho adwuma nko ana mo ya na. Akra da bi. Okay. Eno no de ye bonus. Okay. But obi tie sisi ana ne de hie bi anya stroke. Me kan na nasre onim de akosinti me o stroke asim dia afijase Newtown SD Asafo sure boy na sebe yesesa ni gu ka mu ne bai nanso otumi nante ekoyi nyankopon waye wona sore dem e ma mimi ko bi bra no wo mo Fred Dr. Dawood abona baso ti ubo stroke bia yesa adwen no ne ba bitrim ya besre ye tiefu nyina muti Otec FM mo wadro oh nana nyame ehira ye mo wadro enti ba bia wo de faka ye wo kuma se dweso krapa abrosan akane na Metro FM ye mu adwuma hwa na ye wo ye adwuma joda kosi memenda kwasi eda nko na ye nya adwuma okay eni area de ye nya ho adwuma wo enti ba bia wutie ye say ye stroke wadada mfie say 5 years 6 years obi kra say abusua bi hwese papa ne bewu ana maame ne bewu no ma ye years to atwa banana nipa wu ana hu se nipa ho hia wotena wo ma wode hie bi wu a say yade bibi nti ye nhwe no e kawa yie mu papa ni pati ase ye o sure enti wutie ya wo de bra e bia na ye pressure anasa diabetes moja bro so na esichire ya de e na ama ye papa no bebre na mema nana omo ba say ya on last week adoko beka say page na sem no obi e di be say 85 years akokra o enfie duo wotwe num nana wedi life so aba ye labs no ho ade de papa e wo pressure yen hwe ne yen found to o say doctor di kan hwe we man yansa 85 years na ehun hia yeah it is a wutie ya na wo hwe sabre na so wanya mojabro so a emfa woni mfie dudu e wanya na wo de ba hospital sebra diabetes ne pressure ne kabo me stroke ba the brain e hwe na wo no nso de mema na e pagya no na ma no nso adanse no ba na eba na de na ya se be ma no ba ware ai wedding fefefe lady ba ko adanse bi obedi ye na meti odi me say wo se be ma na one na aware no wedding omo ye krom ho obi anya sa wedding ni bida serve yourself chese etitiri ni enintire ba ye no wow enso enebe ma no no mpe nanim ahwe Dawood Eba Hospital o Fred doctor say ya ware ya so be ma na Fred no apa ho 4 months what ya say o ware mfie bebru awo ne ma yesre ye nuano ma eti Otec FM ya awo awo no ko he doctor say de adrogies o ye o surgery bia fibroid ana say wa wo de no mu ehwane ana de oto kosua famu ni mu asi Dawood Eba Hospital say dua ma yare sabra simple good mema bi tie sisi a otimi ni oba ahie mbate ne hunsuo ni ntimi nyensan oba eno nso wo ho mema bi nso ko hospital ye se ne nkwamo na ye de nyem oba no e wo fom
Or the Ayadrin, Jomra Dawood about hospital. Ya ye bebre, Yamenam, ye so Dr. Dawood, Dr. Kasim, ya ye bebre, Nana. A dance ye woman a bra join into so good. Number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Hepatitis B. Nana yare very dangerous. Yeah. Especially one ya yo mo head kodru tibia Nana who nipa na tetene ye ka join this. Bebre na obi wa wanya hepatitis B. But I say nim die e wo fom nti ye say join this na ye join this adru. Yareboni o. Obi hwe ana woti Otec FM. Se nipa na sabi na fu ahye. Ne nase atata. Ne nisu nyina da yellow. Hepatitis B. Dr. Dawood de ho adru special ba. Wow. Se nipa ni nwu nko ade ya. Fanabra ejuso krapa your hospital. Asa. The obeya ne se wode ne beba. Good. Asa. But bia wo tie e free bia woni mo bia onya hepatitis B aka kire no. One guy be obae na o say wanya kwanya so okọ Canada. Na na okoye medicals ne ho ade ade. Yes ebi wom. Ebi wom. Guys wo adwen o say doctor, ba bia me free ne nyo na manya kwanya say me tu kwan a akokọ me ahodo bebre so na na fa. Ene nyame adom November di anime ya hwe na ama ne ho ato no. Wow. Wa call medicals apase. Wow. Awoko. Wow. Enti baby obi etie Dawood Eba hospital say ye nya ye metre radio so nka. They say ni yare na platform bi e bekoso bia no. Moka. Ye ka. Na se manim ha ikura da bia woka. Say ni yare de. Debi. Monhwe. And e would lie so saying ye be mo asen akọ. But the aka no. Say ebia o de any osa eno de nkiti stomach osa o de bobo de adabra eje en yare pe yaka bia yade bia ha obi age Dr. Dawood number ni biu ebre na ye be enti ye kira kwan no wokuma se dweso krapa Otec FM kwa echi pa mo amutie ye ahafo sehwi mo amu part of Western region be bia wutie Otec FM bia Dr. Dawood we dweso krapa kuma se ye wo Old Metro FM abrosan ni mo a Freya in 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 Nana Dawood Eba hospital osi bia mayaresa ya papa no mu nka yo nana apaja na doctor de aba no eje chiato efri joda ekọ o de bra mo nyame nhira oni ahwefu nyina ni o nhira won so adafo Dr. Dawood ba no na awia yi ya ne na akọbọ nkomo no yare ya o tinu odwumtuni bi de to nwom no se ya de ya o onipe ya de ya o wiasi mu ya de na di owo ba o me ogidie se wate sa nwom no entiment na ho ma ya de ne nkofa wuo ne mfa ma tutu anamo na bra eje so krapa edane enka ne na Metro FM ni wom no na wone Dr. Dawood emishia number no no de amawo no 0244 88 64 37 0244 88 64 37 so first number we are Dr. Dawood obejeso ene se Chedumasi Rural Bank PLC yankopon hyiram no onyam kese emu adwuma yefo nyina na wiai misre hyiram amo mo adwuma pa ene mo adwuma dinti mama Ghana fo anya hoto sebe mo na mo hwe yensika sem so mayen emanigire yie ohwe emfie aduanan numni ase Chedumasi Rural Bank baaye wonte won ho asembone 1980 afi apema hankura de wotwene mu ena bank we baaye Asante mu Kumase ha adwura eni se Chedumasi ene ne mpotemo de se Chedumasi Rural Bank abodwuma pa enti wutie me na wo pesika korabia bi de ho abono se be ya ho kirebrem kuro obeboa wo a eye se Chedumasi Rural Bank ena chusu so opese wubie ordinary current account
ubie corporate current account ubie savings account opesa oni atu susu register adwadifo muntu susu wo Secheduma Rural Bank bie susu account ni bi ana ubebie me badaache ubi ama aba no udi sika tumu nkakra kwada ni nu baabi no na chese waboa kwada na bo foundation na ma na wie opesa wonya fixed deposit ya interest rate ni very competitive money transfer bi na apesa yenya mfama wa Secheduma Rural Bank to nsafrɛw sɛ wo de ebra yen wa akwanya kura na ye link wa account na ma phone no ene ubie kura wo kwa minchi kura betumi discard to account no mu ana betumi asan yi cancel free account ni mu using your phone technology what you say ena se wo kwa ahokyire bremu nso a ye baba obesia akuafo obesia wo ho ye wo de yaka ye ho abom group de no ne yakoje ene ye wo ba ku bi e friend smart loan eno de sebe wo ya ba adwuma ye ni ahokyire ba atofa ho na ado nkrata kwa obema obesia wo gi free controller anko abosome so ya ne ate wo ye yie na ahokyire bi aba abeje bosia koye what you say o ye aban adwuma ye ni o ye ankura di o ni nyina no bra Secheduma Rural Bank oni emedidwa na ye ne ye beboa o se ye shares no e wodwa so se wo sika bi afakoto bi wate ba ko ye 10 pesos ye to free 100 cedi ko na wo sika dodo a ya to ne dodo eno no woto a afia no hia bank ni bu nkonta emfaso aba ne ye frɛ ni dividend ye chema wonsu nya bi what you say oba Secheduma kromu a ye wo branch wo ho a eben edwa no okwa adwura ye bank ni be GPLTU for dan no oba kwa abere Kenya ase ha ye wo Abrosansi station ho a ye me Kenya ase M school no okwa anwuraga Kumase ha anwuraga ye wo je ne dwom ho oba aboabo a ye wo aboabo post office na chi asonase kwan ne so oba tafo a ye be club 600 okwa bompata me kire dum ye wo boss FM chi ho a ye wo anyine su ya wachechewre ene ya wadi dwan enti wutie mi fresi wo no yewru afri ye awie mechiawo ya number ye 0501682737 ena 0501617924 offer ahumaya ya no bekasa na the fearsome 3 ye hepa plus pavi plasmos ye nuomi ensa ebede cheba afọ na diaba edro wei adwuma ebonye adwuma wa wutie mi onua dwene wapomu den ho kane na de aka nyemfa so de the fearsome 3 no edro eye hepa plus pavi plasmos se wonom se nuomi ensa we ya ema womponi mu ye den onua ya de bia ntumi mo wuram ema hani padua no obi wo ho a emoja bruso obi srade bi adore wonti asisi ntiri no emoja ntumi mflo obi wo ho 3D yade nie tafodu nie obi atenka ateko obi ayemrempem infections na atiti obi sa wo pese we immune system ne very stronger eya anom hepa plus pavi ena plasmos se wunyanya sa nru we ya wawie na baabi eton nru Ghana mamu obia no ukomu abenya bi ye number so ye 0542 778572 ena 0591367898 unya fresh ahuma we ya beje so na ye ne won so abonkomo ena simple plus phone and accessories simple plus phone accessories hudwuma ene yedie onua da bia me ka kira o se wo to papa no preko to papa no preko na wo to papa no preko a eno ne bemu anya usika ne so mfaso wutie mi se wo pe phone charger charger de hu hia wo phone abrabom se wo battery be se ya efru charger enye papa wo phone screen betumi apai ebe puna betu no eya charger kire se wo charge ne se battery ni huhuru enti etumi ma phone ni screen ni bie bitumi pai phone no enti adenti na onkoto simple plus de ni bi eno ne papa no simple plus ne charges no ebodwuma eye papa se ebi na me yusuo onua ya tre simple plus na gu so kama wo perform battery so a battery bia bi
to simple plus deɛ no bi sɛ wopɛ power banks a deɛ yɛ papa no choose simple plus deɛ no yɛwɔ protectors yɛwɔ iPad yɛwɔ cover yɛwɔ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ne nyinaa no woba simple plus a ahai ne yɛtɔn ne pa yɛnneɔma no amanfoɔ binom firi asenfo sunom western north sahwinom atɔyɛmam ne mmeayɛ bono ahafomam ɔmbɛtu bi kɔ ɛna yɛn ya hei wofrɛ yɛn na wo ne yɛ kasa a wontumi mma koraa wo nneɔma a wopɛ no woka kyerɛ yɛn na wansɛnde huska na yɛtu de ama ne wo yɛtu ma ne wo a ɛno ano no wa mɛkuma ase nso wafa nneɔma firi kumase yɛ nneɔma pa wate aseɛ yɛne ankasa yɛwɔ kumase adehyeman yɛne Dr. Caesar so yɛ no ɛne di animhwɛ ɛna kajetia ugina Dubai Gate 2 animu hɔ a opposite Dubai Gate 2 abrosan no black first floor hɔ yɛwɔ hɔ yɛ number nie gifrɛ yɛn 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ofrɛ saa ahoma wei a yɛn so yɛbɛgye so ɛna 3P garlic mixture no yɛ aduru a Piwak natural health for ɛna de sɛ aduru yaba onua da sɛ ne ya wutie mi sɛ unya bi na sɛ ɔno no mo a ɛboa wo nipadua ne pa kyɛ sɛ ɔno mo aduru wei na ankasa no natural garlic wom enti wo no mo a eyiyi ntini mu mogya ne tumi di atrantwie kama aduru wei wo yɛ obi a pressure ha wa to bi nom wo cholesterol wo soro to bi nom wo immune system no enya dwuma yie to bi nom wo yɛ obi a wotumi honhono sasabro wapɔ ne wapɔ so na yɛ oya to bi nom yɛ frɛ duro no 3P garlic mixture oba mistie ba kolina dan heba baby eto nuro Ghana mamu bi anu benya bi 3P garlic mixture yɛ number yɛ 0248 92 8824 ɛna 0201 00 0021 ɛnɛ mema moyɛ modwuma ɛwɔ airport runabout gas filling station hɔ mekyerɛ Cosmos bio ɛne kwadwo na wiai mekyerɛkyerɛ amuo momfa yɛ dwumadie ni agorɔ koraa nyankopɔn hyira mo wate Cosmos ono abedwafoɔ nyankopɔn nyɛ mo kɛse paa ɛgya koraa me ana bremwe na medase ma yɛnkyɛ atiefo biom okay ɔma bibi ma mu tie nyina yɛkyɛ obia na yɛnhwɛ adeɛ bi wahu sɛ abrantie bi akɔtɔ kaa na ne boarding pa kaa ne boarding a wɔtɔɔ no free factory hɔ no baayɛ na wɔde bɛsi hɔ na ɛna ɛsɛ abrantie bi abɔdam ɔfa aboɔ ɛna ɔde bɛhwɛ mu gban kaa na ne boarding no wɔde free factory hɔ bɛduru fia pan wasɛ kaa no aw yɛn kɔ kyerɛ ko so ne mom sɛ abrantie na abɔdam o ɔpanyin na bɔka wabɔka o bɛɛ sɛ busumi bi akyi ɛna panyin ko na hunu sɛ abɔdani no na kaa no kɔpem no abrantie no wɔm sɛ waku nipa sɛ wahunu wɔn na bɛsɛ ma adeɛ no kaa no kɔbɔɔ no deɛ ɔmo sɛ waku nipa nti yɛn kɔkye papa no ɛne bi na ato papa yi o wɔtwitwa ne hu pɔsifo bɛsɛ ɔne mu a ɔmo sɛ ɛkɔyɛ hwehwɛmu sɛ na adwene mu ka no nti yɛgyaa no ma ne nenam hɔ abusuafoɔ no sɛ kwame abam no sɛ nka gold bi na wɔtu wɔ hɔ a nka abusuafoɔ no bɛka sɛ yɛwura yɛnua no wɔtu gold nti obiara nkɔ yɛmpɛ gold no bi nkɔm bɛdi akyirɛ kɔpɛ gold no bi de aba fie by ne deɛ ɔmo sɛ kwame abam abɔdam nti wɔnkum nipa nana jo na me agyina yɛ wɔsi ne na deɛ mepɛ ɛfiri sɛ nana sɛ wofɛre wase bebrebe a ne ba tete wo kyɛw wo sɛ wo fɛre wase bebrebe a ne ba tete wo kyɛ hwɛ abrantie wɔhye ɔbo meboa ɔhyebo nkɔ na kɛfrɛ hyebo ɔyɛ hyebo nkɔ hyebo wɔhyebo na magya na ma ne nam saa we ka mo chi ne na wo de wo fa abrantie na wo de nkɔ hospital no na discipline committee for na wie wo kɔ police station wo sɛ wo de wo free sire mba na mo de nkutɔ na etare dan nti awia boy no na wo ni hɔ sɛ dan ni dwurugu ye o sɛ timtim ye o na wo ni hɔ sirima wo free ba na mo de nkutɔ na etare dan nti awia boy no wo chia na hwɛ han sɛ kwame abam yes an man ko hospital na sebi mi bi sɛ nana sɛ pramde ko sia ebobɔ a de na si waku awɔwɔ na wo ade na si
mo waku oba de abode na we de oya obo de aboa papa na mutwitwa no oya obo de aboa kromo manten de se de obo de kan me support ni pa o mo ntu pompim kwame abamo ma onya kwame wura kromo na de obo ahwe goro na ofu obetwa bi am na di se de nsin na otu wojo na pass mdwe na amala me de me pass ye de pass mdwe na kana wo ye pass mdwe ayano ye nya na sa papa nya me na fo fie pa se wodi ni dem o ne sa we wontimi maso biem adwuma en kan na wo ye ne se kabade ne ko odididi a se wontimi ko bade ni biem na ono na busua ne nso ayi wo ma ni bia papa na me bisa no se ka kwame abam no bie foto bi wo omukro mo de sen kwame nti ho a nka abusafo no ko wo se nko pesika enei papa wo beda didi wo yire e wo mawo sebi obi de hye hwede wa ye no na wo de hye nde wo gya man nam ho na me da se wai krom wo de mani so bie ka kire no ugro nwa ante se assembly ka kire wo mante ne se kwame abam mani si krom ho biem omo ahwe ya se da ti bi ko na kwa da obetwa ya atuni dem na dan ase obuku kam se wo abodam se nana wo fie akoi ka kire mo se bibi tu kwame abam wo krom ho a unim ho he sabu safona pe babia mana nkwa na se obokro mo na BBC a unim ho he medase eja nana papa ya du besi ha na yata wachi enechi akwa aminchifo ate mama akwa nchi akwa aminchifo yo nana kwa bia medawase bebre ona awia nyimiri so wa ma kwanya se michem kwa michem kwa michem se moteman kan anamutie mi a bichem bebre no ma sema na kwa bia se this ma sema da hona mi huma isa ma twa mi hu ba bia manya bosa afi 7000 aka papa no isa hu ba bia ekotun aina afa nti mo bia ho otun aboyan ma ya tun 7000 ekotun papa no ka ma nso no ho ato no that is it mate me de betu metifo nso anim se etifo moayen na yemfa moa owurei firi sɛ deɛ aduru deɛ den adɔfo ne ade hyɛ sesei no papa yi a owura yi atwitwa no ayɛ ne sɛ yie ɛnyɛ nyame a ɛnka wɔnte ase mo adama baabi aduru no aduru sɛ yɛnya 7000 Ghana cedis na ayaresabea a ɔkɔkɔ daayɛ no yɛsɛ private wine ɛka aka hɔ ɛno no ɔhene to n'ani ensi kuro no obiara to n'ani ensi wadaroma mommoa me na memfa mmoa nana na wɔmfa nkotua saa yaresa kai wate mesrɛ mo wa ɛka wakoma sɛ papa sisi wadane yaafo obɛboa me sɛ nana Krobea me boa wo fa boa nana budu na wɔmfa nkotua eba jojo na yare kano freme wate mesrɛ mo freme na mo freme a ebeboa wɔ saa kwan ne so nana bibia ba kama wate bibia ba da se bebre ya me sha mo so adwumadia modi ami enti wo de obe freme a me number no a freme 0244 211 772 0244 211 772 momwa me na memfa moa nana kwa minchidi kru nonkotua krachika owura bibia ba kama wate eni da so wate yo ami awiai adofo ye be spray ye ho moma yenko Osipes Enterprise ho ne yebenya perfumes a ewodin brands apapa ye be slippers ma ne mema de brands ye papa na ye kama ye se ye beba Osipes Enterprise anuanum yetumi tu bi koton yetumi tone nkronkonso edi kokodi adwuma enti beba Kumasi kejetia Dubai inside police station nchen pe na Osipes Enterprise yewo freyen wo 0249 23 8370 na 050 25 20624 offer sa number we ya Osipes Enterprise for ya beje so na wi mi ankasa madie nyina retired
Chief Inspector Esumai, retired Chief Inspector Esumai, wankasa wo fanimpon, opanyi Kufia J, order form, Chief Kusewate, Kuse. Ankopon ya adoma next month on the 11th of next month. Na abeye na yi. Ye be ba atwema mem. Ya ba be boa wate. Kusepa. Out of form